Mese obi hu obi a ɔnkɔ nsuo mu a, ɔnsi w'ataadeɛ, ɔnsoma no. Nso ɛsɛ ɔma no biribi. Nso ɛsɛ ɔma no biribi. Nti adeɛ kye adeɛ sɛ nyinaa, metaa ka saa asɛm wei sɛ obi twɛ bɔn hyɛ obi bɔtɔ mu. Wohu sɛ ɛduru mmerɛ bi a wotwe handkerchief na sika bi hyɛ wo bɔtɔ mu na atwe afa ho na atwe atɔ. Nyame na ɛsɛ mmra sɛ obi sika. Obi ba abɛfa. Obi ba abɛfa. Aberanteɛ yi a ɔnenam so a mekoa mu a, wɔn sɛ yɛfrɛ no sɛ Tony. Gya akoa na ɔnenam kwan no na ɔyɛ. Adeɛ bɛkye bia ne sika hyɛ obi bɔtɔ mu. Na saa akoa no ankasa no, Sɛ ka wogye adeɛ obi wɔ so a ka yɛ aboterɛ. Ah, ɔno deɛ force. Ei. Sɛ wa ɔ Asɛ ɔde ne sika ama sɛ gye toɔ. Wasoma wo. Na wasɛ atwa ne boɔ. Wasoma wo. Ma me 10 cedi. Ah, sɛ akoa bi na wa mekɔ round about ɛɛ sɛ bi na n'adwene nkɔ yie. Wo a sɛ mesrɛ wo ɔma me 20 million na menkɔdi ne nkakrakra. Ei. Ah, ɔno deɛ ɔtwa ne boɔ. Sɛ mesrɛ ɔma me 20 million na menkɔdi ne nkakrakra. Ɛna yɛn nuanom a Nigerfoɔ yi, wɔn mma yi, fosu, hɛ, ɛbɛyɛ kakra ɛbɛgye nsam. Wo wɔn wo. Sɛ wɔn kɔɔ yi o. Ofosuo sese de wɔn aba brutal. Wiase na ayɛ den no ofosuo. Yɛ Ghana nko o. Na wɔn yɛ he na wɔn da. Wɔn hwɛ wokɔ masilakyi hɔ na wokɔ mosque kɛseɛ mu. Wokɔ nkyɛnsee na wofiri hɔ a na wokɔ mosque hɔ no. Ɛkwan no ho saa na wɔn abɔ bɔ wɔn tent na wɔn hyehyɛ mu. Na menim kwan a wɔn fa so wɔn foro wɔn ho. Da biara nso na wɔn nyam. Sɛ hefa na wɔkɔhyɛ foro wɔn ho o. Ah, sɛ ɛhɔ no ɛhɔ nti na na mebisa sɛ ɛhe na wɔn da no. Wodwene ho a wonte aseɛ na saa nkwadaa no mese akwadaa a wasi so ɔyɛ ketekete a wɔresrɛ sika n'ani abere nti na wɔresrɛ sika na wɔbɛnyini na wɔnya sika bi ɛdɛn na ɔbɛyɛ ɔbɛtwe tuo nso Ghanafoɔ mpanimfoɔ yɛntumi aboro yɛ so. Na ɛnɛ na obi ka asɛm bi akyɛ nam sɛ ɔnyɛ ɔna akaeɛ. Ɔsɛ. Nam sɛ ɔmo asɛm ɔnka saa asɛm. Wɔsɛ maka hɛn. Ɔsɛ ɔsɛ ɔbɛfiri Ghana ha akɔ. Na anyɛ. Na eh, na ɔsɛ ɔne nipa koro di ano. Ah, me anam kan. Sɛ ɔde wokɔ America. Ah, me nam kan. Na ɔma wo eh, 15 billion. Ah, me nam kan. Ah, ɔsɛ ɔbɛgya hɔ akɔ America, ɔmpɛ billion. Ɛyɛ ampa. Ah, ampa, me anam kan yɛ. Mentwe nsa. Wontena ha. Dabi, ofosu. Wompɛ Ghana? Dabi, dabi, dabi. Ofosu, woma me 100 billion kura mɛkɔ America. Wompɛ 100 billion? Dabi. Na afa nye business wa? Mhm. Business ɛyɛ ɛyɛ ɛbɛhye. Sika na bɛhye. O na sɛ amanfoɔ yɛ adwuma. Oo ofosu ɛso obi kokura na ɛso akokɔ kra. Menim m'ano meyɛ. 100 billion no. Mese mentra. Afei na akɔ yɛ wale to asɛ wɔ America. Tie ofosu mewɔ reason nti a meka sɛ mentra. O reason ne sɛn? Me reason ne sɛ kura a Wote so a, yɛde wula na ato ho. Ɛ Amerika hɔ no. Amerika. Yɛde wula na ato ho. Nyɛ Amerika nko ara. Aburokyire kurom biara. Buroni kurom biara yɛde wula to ho. Ti biribi ayɛ pɛpɛɛpɛ. So ma measure. Akwadaa nni panimu atɛm just like that. Aha, panimu bi paa bɔ degree. Yɛsi zebra crossing. Woduru hɔ na sɛ sukuufoɔ nkɔla gyina hɔ. Eh? Mm. Wowɛ krakye ne wabɔ tae, ɔyɛ bank manager. Oduru hɔ hwim, ɔtwam. Wodi ho agorɔ obekum wo. Deɛ nti a ma meka saa ne sɛ kuro bi a pɛpɛɛpɛ yɛ adwuma yɛ adwuma wɔ no, ofoɔ so ɔtoa no anyɛ adwuma koraa woyɛ okay. Ada sɛ yɛka yɛka obi bɛka sɛ aburokyire hwɛ wonim brɛ wɔn brɛ. Ampa yɛnim paa aburokyire wɔn brɛ. Ɛnyɛ yize. Ofoɔ so yi mese Sɛbe atɛmdidie ne nnoɔma bi a ɛkɔ so wɔ ɛde nkoa no social media yɛ baa yɛ ne adeade tiktok ne adeade ɛnyɛ atɛmdidie. Wobɛkɔ. Me ofoɔ so wɔma me 100 billion kura na de 5 years visa toɔ for UK US a mɛkɔ. Ogya 100 billion. Mempɛ mempɛ atɛte ofoɔ so mempɛ yɛ kaakadeɛ sɛ mo. Ada atɛte wɔ Ghana. Me se ah na kura mu ofoɔ so na deɛ na ɛwɔ kura mu ansenkeɛ. Atetewa. Akwadaa mu panimu panimu mu akwadaa kyɛ sɛ wei fa wei yere wei fa wei sei ayɛ buga na obi nam hɔ a tɛg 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 abɛn hunu nkwasi abɛn ɛne yɛ bɔ ofosuo wayɛ stranded na anam wiase no Ntu bɛkɔ. Ofosuo mi si maame nka sɛm kyɛ yɛ tete yɛ yi wopa mi yɛ nkodu aburokyi yɛ life bɛsan yɛ different yɛbɛkɔ different level. Nsesan bɛbɛ mu. Bɛ ha na atotɔ mu nyinaa na ɛbɛsan apiepie. Me na meka kyerɛ Ofosu o. Edu mmerɛ bi a change wo level kakra. Kwaku 100 billion. Me se me nkɔ Ofosu ɛnɛ sɛ obi kuta more than that. Wobɛkɔ. Ahye. Taxi ahodoɔ wo store wobɛhu ne obi aba kuta nkrado wayɛ dɛn no yɛatotom woka hwee ɔmo ntie. Ei! Ofosu ne kuro bɛ ni. Kwaku ho ayɛ me nwanwa kakra. Oh, Ofosu. Ne kuro a sika sika aban sika nkɔdi obi bɔtɔm ansa na akɔ aban hɔ. Wate bi da? Wahu sɛ aburokyire polisi ni akye obi ɛma yɛde no afa kaa akyi da? Kuro a wote mu akora ketekete koraa sɛ matɔ polisi. Antene nyinaa na atete firi. A wɔfɔ so aburokyire no sikani ni hɔ na ahiani ni hɔ. Biribi ayɛ pɛpɛɛpɛ. Aha wote hanom a wo ne asukɔnoma bi bɛnya asɛm ne bɔtɔ mu odu kyɛn w'asɛm ɔdɛ yɛbɛbu ntɛnkyea. Ɛno nti Ghana country yɛ wɔ mi da bia wobɛhu nwane wɔ mu na ɛnɛ wobɛhu obi na ɔkasakasa obi anka no ntɔkwa o ntɛnkyɛ bi a yɛbu no ɔkɔ nyina ɔkasa ah nana paa na ne sɛ nkɔyɛ ne sei ah kɔɔto yi paa mekɔɛ ne sɛ nkɔyɛ ne sei yɛbu abɔ no ɔfo so biribi a pɛpɛpɛ manka nkyerɛ sɛ maame bi kɔgye obi besia. Kwaku saa nkɔmɔ yɛ me dɛ yɛmfa nsia ho ebi a wode kɔda adwene ho kyena na bi a 100. Me me kɔda deɛ bɛn na adwene ho me sumia wɔ ha yɛ na mato bi da me sumia da ha yɛ me nkɔda biribi adwene ho. Wobɛkɔ. Maame bi kɔgye bayerɛ besia ɛwɔ n'adamfoɔ so wɔde fa bayerɛ akɔ Africa market ayi aburukyire wɔde ayi kan bayerɛ ne kɔ na ship ne kɔ senkeɛ na bayerɛ no heat kan ne bi ɛsɛeɛ bebree sɛeɛ eti maame ne twɛn date wɔde hyɛ ne nua no ɔmae ɛna ɔfrɛ no ɔsi yie ya wadaroma ɛnyɛ sɛ boapayɛ na yɛkɔ no yɛkɔnya problem wɔ nsuo no so eti mede company ne kɔ court na maame de nsa gu ne ti ɛwɔ Ghana ha kɔsi da bɛn. Sɛ wɔnim sɛ aburokyire court no te sɛ Ghana court. Kɔsi da bi ha deɛ nkyɛ. Ofosuo nawɔtwe mmienu kɔ nawɔtwe mmiɛnsa so ne abu asɛm no. Yɛsɛ company no mfa maame no sika ma no. Ɔgye a na ɔde kɔmaa no. Na kuro wotumi anya heaven no. Nti ɛno na ruler no da. Me na mɛka kyerɛ biribi a pɛpɛpɛ. Aha obi hu obi kaa na ogyina na ɔhwɛ ne din sɛ aa. Dabi. Aburokyire wɔ sika obi amfa wo ho o. Ɛyɛ mmara na ɛde bu ɔman no. Ɛno na ama yɛn nuanom ba a wɔn se Ghana Ghana ha ɛdo ha ɛdo. Ayɛ dɛ wɔn ntena ha hwɛ. Okay. Ɔmuna samu ase sisi an 100 billion. Titi sika no. Ɔbɛkɔ America no. Onyi baako ɔsɛ ɔbɛgye sika no akɔkyɛ America. Kura a yɛbɔ ton boot ni ade ade woduru hɔ a ton boot ɛsi etwa aban deɛ ɛbɔ wɔn sɛ nipa na print ne deɛ abɛkyɛ hɔ wei ano ate ama na de bi ɔsi kɛkɛ obi bɔtɔm dabi ne ntra ha. Ɔbɛkɔ. Potos na atu a. Yɛte soa me ha yi sɛ aburokyi anka saa me nka aborɔfo gu so gidigidi anadwo yi ka yɛwie hwɛ mfuturo kum nipa hwɛ me ne wote asɛsi ahwɛ light off ɛne mu ntontom awɔfo so ɛnɛ deɛ ni hwɛ yɛama light off ɛwɔ America na wokɔ no wala tu asa o oh wala tu asa na yɛ de wɔfo so wobɛfia na hwɛ environment kura a wohyɛ ataale kura nsɛ bi ɛnyɛ fi tendency sa ka biribi abɔkɔ deɛ 100 billion onua no so ɔbɛgya hɔ akɔ Awurade ayɛ adeɛ. Ɔde nkwa akyɛ kɛtrɛma da abodwe mogya adi afusan. Nti nea yɛka kyerɛ Yahweh ne sɛ Awurade ɔnhyira yɛ na nneɛma nkɔ tɔte mfa mma yɛ. Yaw nea ɔka no ne fa baabi bebree na ɛtɔ asom. Kuro a waa wotɔ pɛtro a waa na abu. Nti yɛnkɔmiamia baabi a na yɛatew pɛtro so. Kuro a ɛhɔ nantwie. Obi bɛbu mframa koraa ama wo. Kuro a ɛhɔ nantwie hu sɛ traffic ate a wɔgyina hɔ, yɛsɔ ne deɛ a na wabɛtwam. Ɛhɔ nantwie nim nyansa kyɛn minister bi wɔ Ghana. Nti saa kuro no wonya akwanya a. Kwaku, kwaku, kwaku. Wo sɛ wɔn anim nyansa. Aburokyire nantwie. Kwaku gya gya gya. Gyae. Asɛmpa na meka kyerɛ aboa a otumi di traffic so na waba ha na minister de waa waa wabɛtwa mu obɛkum nipa korɛ mfa ne ho nti dɛ fa kɔmpɛ ne mmienu hɛ sɛ aburokyi ndabodabo ɛkorɔ so kwan. Na sɛ mete tɔk mu sɛ ɔkra bi korɔ so kwan ɔto no na ɔmo ani abere obi agyina hɔ ma ɔkra no kɔ. Na ano mekɔhunu wɔ yi wɔtwe a ne ba akɔka net mu a waba kurom abɛgyina buroni kaa atumi alidi n'ade no akɔ ama yɛahu sɛ ne ba wɔtwe no hyɛ cage mu na kurom a minista asukuufoɔ aduane nyɛ wode kɔkyerɛ no na wadidi w'atam nti wode kɔkyɛke aboa ɔtwe no a ne ba wɔ amaneɛ mu a ɔtumi bɛsrɛ no yɛyii ne firi mu na ayɛ minista bi a ebi a wama ne tumi sɛ ɔmfa nyɛ adwuma a wɔde ne di ne mu ayɛ wei a wohwɛ a deɛ no woka sɛ ɔka ɛbɛyɛ nsɛm bebree ɛno na yɛ ana ɛyɛ akɔyɛ atɛm deɛ ɛba saa so a wɔn a wɔtie no mpɛ nti mɛgyae nam deɛ asi hɔ a na maka akyerɛ wɔn sɛ wonya kwan atu na wonya kwan atu. Na sɛ na wɔn nyinaa bɛkɔ ama Ghana bɛbɔ o. Ah na na okuro no de yɛ dɛ sɛ kuro no ɛka ɛdeɛ no yɛde ma wale bɛyɛ dɛ ah wɔnya baabi nkɔpɛ bra abɔ a agya wonya sika no amɛyɛ wakyi yie na ɛsɛ yɛgu so te ka yi mu a tia ne yɛtumi saa mene samson abɛɛ kora menim sika a ɔde ba bɛyɛ adwuma nso keka me bɛsɔ so nti no kuro wei ne deɛ yaw nyame boa no kwanya da baabi a yɛgyimi mmerɛ bi atwa ma invite bɛba yɛgyae too dɛm ɛnɛ yɛnya akokɔ koraa so a me invite yɛkɔ akɔsra no na asomdue aba na obi akɔtra no bɛ maame tia biribi abɔkɔɔ deɛ ɔbɔsɔ bɛma nyankopɔn adaro ma me ho yɛ nanso ɛ kama kama paa yɛda nyame ase ɔbɔsɔ bɛma ma yɛnkyerɛ yɛtiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa na yɛnka nkyerɛ ɔmo asam asa asɛm no a wɔɔka no ɛno ano no ɔngye ne tu na sɛ wote Ghana ha sɛ ɔnya hɔ nkɔ na ɔnya hɔ nkɔ ɔbɛyɛ de me deɛ kama gye sika no na sika a wogye a wofo so bɛrima aburokyerɛ na ɔkɔ akɔtena hɔ no ɛhɔ sika no $1 Yɛde ba ha sɛ no mu a, wo deɛ no mako mako bɛyɛ sɛ 17 yɛ ba bɛsesa. Na adeɛ saa 100 billion na sɛ sɛ na woka no, wo deɛ kyɛke sɛ sɛ saa wokɔ akɔdi dwa anaasɛ ɔyɛ sɛ ɔde bɛbobɔbobɔ business bi a, inflation ne kɔ soro a, sika no ɛyɛ ketewa ɛwɔ sika Akua wahwɛ kɛseɛ. abɛkɔ akɔgye sika wɔ ɛhyɛ yɛbɛka so yɛ kɔhwɛ o. Asɛm na meka no. Mpanyinfoɔ no abɛfa kwan bi so akyinkyim wɔn nsa. Ɔn sɛ IMF foɔ de aba sɛ mpanyinfoɔ no nhwɛ na yɛtoɔ gyegyeɛ no yɛntom yɛmpagya mu yɛn yɛ tirim nyɛ the second tranche of money no abɛnti no yɛba abɛbɔ last last na bi a Ɔmo hyɛ change of mmara nsa. government abɛnti nneɛma Ɔyɛ ɛwɔ abaa sɛ na ɔde bɛgu anim wɔn ase. yɛ no wɔn nyɛ ne ntɛm wɔfɔ so nti sɛ yɛba abɛto toɔ mu a business na wɔyɛ no kan ne ho si ɛbɛgye toɔ deɛ firi so wɔn mɛ biribi aboa yɛ deɛ ɔfɔ so bɛma. Ɔsɛ mi ba time ni mu kakra. Ah. Agua bi agye sika bi sɛ yɛ wankɔ aburokyire ne nuanom sɛ yɛmfa nkɔ a na yɛmmoa sika no so ɔmu wɔ hɔ na yɛmma mi sika wɔgye na ɔkɔyɛ ɔkɔyɛn ɛyi fish catfish. Ne kurom assembly ma se ne ho ahia anadwo a wada no ɔde aduru akɔgu catfish na ɛyi mɔmɔ ne nyinaa da to yɛmmɔ wo fɔ. Kuro a sɛ kura adwene. Waahwɛ. Ah, ade ɔne assembly man no. Woyɛ dɛ yi wabɔ bra kyerɛ nti akora ne mu adeɛ de staff ɔkasa nipa ho rɔ. Nti ɔne na obi anim sɛ ɔma akɔ adeɛ kye no ɔkɔ ade fish park akɛseɛ akɛseɛ no mu nyinaa wu dani. Nti wei hwan na yɛnyɛ ɔno abo na ɛkɔyɛ adeɛ wei. Ɔfɔ so bɛrima sɛ bɛyɛ nso a wonyɛ wo di ni wɔ ɔman yi mu no ɛni sika akyi pɛpii naa no ɛni sika akyi deɛ kwaku kɛn sɛ akoa yi kɔyɛ ɔbɛyɛ wo di ni ɔbɛkɔ kɔbɔ dua assembly member no so bɛwu ɛsɛ aso ɔkum nipa wɔni ho kwan biara sɛ ɔgye ɔkra biara ɛkra de firi ne nsam fi sɛ nyɛ ɔna ɛbɔ ɔkra no but adeɛ no a yɛde ayɛ no no nso no ɛsiane sɛ wɔntumi nyina no na ɛyɛ n'akoma ya ɛyɛ ne kra yɛ nti no dua naa na ɔbɛbɔ nti ɛba sɛ Nyankopɔn mmerɛ mu nso ɔyɛ nti ade nkyerɛ neɛ wɔnkɔtena aburokyi na wɔnyɛ kronkron fa ma Awurade. Wɔn so bɛma baabi ɛne ha baabi ɛyɛ abɛbɛtɔ bi a yɛ mpo yam na sometimes no yɛ ana akwantuo bi wɔ hɔ a yɛ akwantufo sɛ wankasa wonim sɛ baabi a wokɔ no nhyɛ da nyɛ wonim w'anim wonim w'akyi wonsiesie w'akyi nto hɔ biribi ani hɔ wɔ sɛ meekɔ no na yɛ ana yɛn yɛmpene sɛ akwantufo bi wɔ hɔ a kokotu no na nka akwantuo deɛ ɔpɔ so bɛrima ɛtɔ da bi kora change of environment kora mpo na ɛyɛ nti sɛ wokɔyɛ wɔlɛto wɔlɛ asa no nenam sɛ deɛ kora pa kama a wokɔtɔ ɛwɔ aburokyima mu nti wobɛhu sɛ deɛ nneɛma si kɔ nti ɔfɔ so ɛɛ Ghana ha paa deɛ this time around fo so bɛrima sika no ɛyɛ dodoɔ sɛ deɛ kora deɛ onya akwantuo a ɛhɔ yɛ akɔ. Ghana trɔtrɔ wotim a ɛberɛ a na sɛ bɛnyɛ yɛnyɛ nya kae ofuo so wote trɔtrɔ mu a aburokye taa nom deɛ biribia o wote trɔtrɔ mu a mate ne tumi si kɔ fie mpakyɛ obi ankɔ mpakyɛ yɛkɔ o tɛk tɛk obi ankɔ na kaa ne gyina hɔ kye sɛ ɔno ayɛ deɛ wɔpɛ ansa na mate ne abɛtra kaa no ɔde na wote kaa no mu a na w'adwuma time no ɛyɛ abɔ aburokye ni wɔ saa mate ni ni di watam aha mate ni bia wɔ fie na sɛ na sɛ bempere aduasa wɔyɛ good buade a obedi mate ana n'ano ayɛ ya. Aburokye bus kura yɛn nsa wo. Ah, wadress kɔ adwuma no. Wúni abɛtɛ tafo bi ni ɛni ɛgya wo kwan ma. Ɛnum ha yɛ okɔ da ntuntum nie nsonkuro nsuo nie ne yɛ haw kyɛ sɛ wodwene ho a wonte kuro bɛɛ kura ni. Okay, na kyerɛ sɛ ɔmanfoɔ ayɛ ɔmo adwene sɛ akɔnya bi aba ɔmo bɛdwane akɔ ɛɛ ɔmo ntena ɔman mu sɛ sɛ obiara so wɔkɔ neɛ Ghana no sɛ bɛgu o ɛyɛ asɛm o ɔdɔfoɔ akato ne borɔ na buronya no aduru hɔ na yɛkeka keka a yɛkeka yi obi aboa no ho buronya bere nyinaa wie yɛ maame kurani bi o yɛn nuanom bi a wɔn maame ne wɔn papa awu agya wɔn a deɛ bɛdie deɛ wɔn bɛhyɛ koraa ɛho ɔden a yɛfrɛ wɔn nyanka no wɔn deɛ wɔn ahoboaboa no ɛnyɛ nhyiae wɔn ani da soɔ nyinaa ɛreyɛ ayɛ kwa ɛbɔ bi a obi hyɛɛ no ɛyɛ akɔ akɔ ebu hyɛ hunu ɔnte ne nka ɔfrɛ no koraa wɔmfa ɔrɔfoɔ saafoɔ yi wɔn ani abɔ abiem wɔn wura ho ɛno na meka akyerɛ odede bi sɛ Tarawa Media Company yɛde sompa akyɛdeɛ aba na saa sompa akyɛdeɛ mfie mmienu a atwa mu korɔ no yɛyɛ ayɛ ma mma akunafoɔ ne nkɔdaa nyanka ɔdɔfoɔ nkɔdaa nyanka yɛne wɔn didi wɔ Heroes Park na ɛfɛ kwa Kumasi mmɔnten so nyinaa bɛdi adanseɛ ɛduru hɔ ne yɛkyɛ nneɛma yɛ mma akunafoɔ so wɔn bu fa so ani Nyame dom so obi anya bi ma n'akoma tɔ ne yam afe wei aduru hɔ bie mu o maame paapa ɛnɛ wɔn a waforo soro ha no Nyankopɔn nhyira wɔn ɛnɛ so mpa kyerɛ sɛ n'amanfoɔ ɛde aba no ɛnwanwa. Ɛno nti sɛ afe no ɛrekɔ n'awieɛ ne ɛsɛ yɛrekɔyɛ saa afoɔ yi ayɛ yi, wo so fa ho gye mu bi. Na m'asɛm a meka nyinaa ne sɛ, nhyira ne yiedie bi a ɛwɔ so mpa akyɛdeɛ biara no, wobɔ mpa yɛ gu so a, botaeɛ nti a wode ba no, ɛwɔ sɛ Nyankopɔn bue wɔ soro fɛns de ma woɔ. Ɔdɔfoɔ, sɛ ɛyɛ ntoma na ɛma akurafoɔ de kata w'adagya so a, fa bra, Nyankopɔn nhyira wo. Sɛ ɛyɛ mo, anwa, te tomato, sardie anaa tinapa, yɛmfa ma nkwadaa yi na wɔn nidi ngu wɔn afuru so nsere. Ntaade, mpaboa. Ɔdɔfoɔ, nyɛ ntaade huanihuani biara o. Nyɛ mpaboa huanihuani biara o. Ɛno te sɛ wobɔ afɔdeɛ na ade ama kuropɔn Tweaduampɔn. Na sɛ woyi wo yam bɔ deɛ a, ɔdɔfoɔ, sɛ woyi wo yam bɔ saa afɔdeɛ bi a, Nyankopɔn bɛma abufuo, ɛfiri sɛ woadua ne bafuo. Wɔse woanyɛ ama wo nua no, woanyɛ ama me asafo Awurade, yɛnhyɛ ho nso. Ɔdɔfoɔ, so mpa akyɛdeɛ no, yɛmfa yɛn ho nwura mu, wate. Na me deɛ na meka kyerɛ m'aberewa bi a ɔde bi bae, mese, maame, woabɔ mpaeɛ agu so? Ɔse, boo, Fosuo, mabɔ mpaeɛ agu so. Ɛnam sɛ Nyankopɔn nyɛ w'akoma so adeɛ ma wo. Adansedie a mɛtumi aka no wɔ afidie wei so a aka m'akoma a sɛ mebie m'ano na sɛ mekasa na ɛba me tiri mu a na meyɛ afɔ. Aberanteɛ bi firafiri Mampɔnten, ɔsɛ meyɛ professional arm robber. Ɛnam so mpa akyɛdeɛ so nti no, sɛ mekasa yi, korɔnobɔ a wɔde tuo kɔ no, n'ayɔnkofoɔ no frɛ na ɔsɛ ɔnkɔ biem. Ɛyɛ so mpa akyɛdeɛ o. Ɔdɔfoɔ fa ahokyim bi wate. Aka nna kakraa bi Yawada ne ɛkyɛ nwoma yi ama nkɔda nyanka ne mma akunafoɔ. Ɛno sɛ na dwoɔ wɔkyene bena ɛne ne wukuo adasoɔ deɛ. Ɔdɔfoɔ emu waso mfa ngu so wate. Na ɛyɛ sika fam deɛ momo number no ɛyɛ 0598 55 9802 0598 55 9802. Edi a ɛbɛba yɛ Tarawan Media anaasɛ Blessed Foster na 0241 272 990 0241 272 990. Ɛno yɛ mobile money number no ɛna mede ato dwa no. Ɔdɔfoɔ sɛnde bi anwummere yi a wate. Na ɛbɔ mpaeɛ gu so, na ɔpono bi a emu abue atotototo no, Safo Awurade Kristo de safoa bɛkura wo, na 2025 no, w'ankasa woabue yiedie pono, nnepa bi a ɛwɔ mu biara no, ɛyɛ wo dea. Yɛnto aboodoo no mu nsuo ani, na daakye bi yɛn nsa bɛka. The Nations Uncle. Yɛnto abodoo no mu nsuo ani na daakye bi yɛn nsa nka yɛn adeɛ. Ɛyɛ asɛm kɛseɛ a ɛwɔ Twerɛ Kronkron mu a na Awurade de rebɔ yɛn kɔkɔ ama yɛahunu. Onipa biara, sɛ wodua biribi a, mfasoɔ a ɛba nea woduaeɛ soɔ. Ebia ɛnto wo, ɛbɛto wo mma. Nti wokɔ twerɛ mu a, mpanimfoɔ yɛ mfomsoɔ kɛseɛ to wɔn, wɔse w'agyanom ayɛ bɔne, wɔnni hɔ bio. Ɛnnɛ, yɛn na yɛsoa ho amumuyɔ. Ɛdi adanseɛ sɛ, agyanom yɛ papa nso to wɔn a wɔnni hɔ mpo a, mma bedi ho dɛ a enni awieɛ. Ne saa nti, ne yɛbɔ wo kɔkɔ sɛ bere a woyɛ aberante yi, bere a woyɛ maame panyin yi a Ɔbɔadeɛ ntoo nsa mfrɛɛ wo a wote ase yi, yɛbɛsrɛ wo anidie kwan so sɛ wobɛkɔ so na woadua biribi kakra de ato nkyirimma hɔ. Na mpo sɛ wo, w'abrabɔ ne wo sikanya antumi anso wo mma hwɛ mpo a, na obi abɛyɛ de ama wo. Menim obi a ɔsii soɔ, sɛbe ɔnni sika, sɛ nka JHS yɛgye sika mpo a, Anka sɛ Betafrat ontumi nhwɛ ne ba anaa SHS nka ontumi nhwɛ. Even obi ba koraa nkɔ international school da because onni kaprɛ de afford saa adeɛ no. Nanso saa nipa no ba no wie school no, obi abɛpue mu wɔ abrabɔ mu a wɔrehwɛ no university. Ɛno deɛ yɛbɛkɔ akɔbisa sɛ na ɛbɛyɛ dɛn na asi. Ne nyinaa yɛ adɔeɛ bi a ɛtete sɛ nea yɛyɛ yi. Ɛberɛ a wodua bɔɔdeɛ na wotwa bi de boa afoforɔ no, ɛberɛ a wotwa bi kɔtɔn yɛ a de sika bɛ support afoforɔ no, ɛnnuru sɛ wo ba nnuru university level no na Awurade ama obi nso aka n'akoma a ɔno na ɛbɛtua sika ɛmu ɔduru a na nka wo wontumi ntua no. Nti saa mmerɛ wo ketewa no mu no susu ma wo tirim nyɛ dene na wo nso bue wo nsam. Nyame pɛ a aka 4 days pɛ na sompa akyɛdeɛ no rekɔ so eh, 4 days kura ebeduru mpo 3 days, right? Yes, Yawada yi a na yɛrekyɛ nti ɛnnɛ ɛde kɔ akɔpem ne wukua da deɛ kakra a wo a de bɛboa na yɛ maame nom ɛyɛ akunafoɔ yi atumi asere adidi ate ne dɛ no ɛne die kwan so mpaakyɛw na wode abɛboa na nneɛma akɔtɔɔte ɛde ama yɛ maame nom ne nyanka no nso so yɛwia yɛtumi akɔhwɛ wɔn na nneɛma ako akɔ n'anim. Nti yɛ sika fam a wohwɛ TV no ɛda so, yɛpɔn so a menim sɛ wɔbɛbɔ ama radiofoɔ no nso so ate na wɔatumi apeke. Da biara meka sɛ, sɛ asɛmpa sɛ ebi wɔ aboboa ano a, ɛberɛ no a woteeɛ no ara kakra a wowɔ yɛ no ayɛ. Mereyɛ na mayɛ, ɛne mannya anyɛ ne nam, na mehuiɛ anka so deɛ, me se te ase, wɔse nkwasoafoɔ na ɛka. Nti abrabɔ mu no, sɛ wosɔ adeɛ biara mu a, ne ntɛm pa ara soɔ no, na woate wo nsa afiri ho na woatumi ako akɔ w'anim. Nti yɛsrɛ yɛn nuanom a ɛtie yɛ fie, wɔn a ɛhwɛ yɛ saa mmerɛ yi ara sɛ, Nyame pa, 3 days to today, 3 days coming, na program no ɛkɔ so, which is Thursday. Nti mpakyɛw, ɛnɛ ne kyena ɛna ɛyɛ wo wo brɛ ɛwɔ sɛ ɔde bɛdua nea wobɛtumi. Yɛn ano meka kyerɛ sɛ aberanteɛ bi frɛ sɛ mema yɛbɔɔ no wɔ ha no. No yɛ. Still a trigger no na ɔfrɛ m sɛ ɔfa mpɛ sɛ mehwɛ baabi awɔ. Mekyerɛ no mu sɛ ɔde moto aba. Obɛduru yɛ no ɔsɛ kura Ekulak a ntaade, mpaboa ne adeɛ egu mu a ɔsɛ ɔsaa de bɛsɔpɔtɔ. Onim sɛ Nyame bɛsa yɛ biribi. Ɛna de bɛɛ nwumire no. Ɛna bɛɛ nwumire mede baayɛ no. Nti no baabi ɔwɔ bia, Nyame nhyira no. Kwaku, bɛrima no wanya biribi afiri mu. Mɛgye madi because San sɛdeɛ sɛ wadi first adanse asa adi mirika, adi mirika, nyɛ sɛ last year deɛ, ɔnɛ yi a, this deɛ year ɔde ba yɛ nkyɛn yi o. Yes, this year deɛ no ɔsa di saa adanse yi, wasa atam ekura aka sesa mpaboa, ɔde ma kɔ dwom akɔtotɔ slippers mono bɛɛ mmienu, atotɔ ne shoe mmienu bi, apɛ African wear fɛ bi nso gugu mu, akyerɛ sɛ wayɛ daa package ne nan sɛ ne yɛde bɛma no so kra ni bɛyɛ. Nyame nhyira nea no. wanya. Nti Awurade nhyira no baabi ɔwɔ bi ana ɔnyɛ no kɛseɛ ma nneɛma nkɔtɔ ɔte mfama no. Wo so fa wo deɛ no bra. Ɛyɛ mo, ɛyɛ anwa, tea, tomato, tomato, sardine ɛne nneɛma a ɛkeka ho nyinaa, wode ba a, ɛyɛ bɛgye na yɛada wo ase na hu nhyira so wo nsa atumi aka bi a. Na ɔke ɛyɛ sompa akyɛdeɛ o, ɔdɔfoɔ, ɛnyi ho mfa mfiri mu ate. Maame tia. Ɔfɔso bɛrima, Proverbs 19:17, nea ɔbɛyɛ wɔn a wɔhia mmoa no ayɛ no, wɔsi wɔde fɛm Awurade. Adeɛ biada a wobɛyɛ a wode ma nyanka, nwisia ne kunafoɔ no, wode fɛm Awurade. Ɔfɔso bɛrima, Proverbs 22:9 no nso bɛka akyerɛw sɛ wɔn nso wɔn boa sɛbi wɔn a wɔn nni bi, ahiafoɔ ne mmɔborɔfoɔ no so no, wɔn na wɔbɛfrɛ wɔn ho sɛ wɔyɛ nhyira. Matthew asɛmpa no bɛka akyerɛw ɛwɔ ɛyɛ Matthew 6:3 to 4 no sɛ sɛ wode ma obi a ɔno nso so ɛwɔ bi a, sometimes no ɛyɛ ana wafiri wankasa wɔn mu nkosusu ho mfa nkyerɛ wɔ bi ansa na waka sɛ nea mede wei sei ɛɛba deɛ wobɛtumi wɔ wo tumi mu no, mepaakyɛw, fa bra. Na wode ba nso a, ɛnhwɛ ɛnkasa bi a esua dabi ayɛ a na mekɔfo so bɛma wohwɛ ɛwɔ bɛɛ kunani no a, Mark 12:41 to 44 no a, sɛnea ne yɛsi gyigye afɔrebɔ no ne deɛ a wɔde baeɛ no, nkaprama mmienu, onim sɛ no na esua koraa, onim sɛ ɛnyɛ hwee, nanso no Kristo kaa sɛ wɔn ne wɔ bi a wabɔ afɔde kɛseɛ paa, san sɛ deɛ ɔwɔ nyinaa ɛna ɔde aba no. Yɛreka si so de asrɛ wo sɛ ketewa bi ɛnsa deɛ ɔwɔ ɔdɔ nsɛm ɛna ɔde mente no. Paakyɛw, ntoma pɔfa na wowɔ anaasɛ wode ɛyɛ sini mmienu koraa na fa bra na yɛngye. Wobɛtumi de akata ne ho, nkwadaa ne bi bɛtumi de ayɛ ataadeɛ fira anaasɛ wobɛtumi de apam ɛyɛ ataade bi de ahyɛ. Nti no sika afɛ mu a wada Roma mobile money number no ɛna yɛde ato soɔ no, 0598 559802, 0598 559802 anaa 0241 272990. Deɛ ɛbɛba ɛyɛ Blessed Foster anaasɛ Thra One Media. Fɔso bɛrima, deɛ yɛka deɛ atwa toɔ ne sɛ Proverbs 28:27 no, wɔse wɔnom a wɔnom de ma wɔn a wɔhia binom, ɔborɔfoɔ, wɔn a wɔnni bie no, wɔse nya adeɛ a wɔbɛkɔ ahohiahia mu wɔ biribiara ho da. They will lack nothing in life. Nti sɛ wopɛ sɛ bi a wo ne wo nkyikafoɔ nyina da motumi fa abrabɔ mu sɔn wɔ abere a monkɔ ahohiahia biara mu a, this is the time. Sompa akyɛdeɛ ɛyɛ Ta One Media Foundation, Dr Blessed Foster ne napamfo ne mprɛ nsa soɔ nie. Ɛna bronya berɛ mu bi ɔpɛ sɛ nyanka ne nwisia, kunafoɔ ɛne gyeɛ, Yesu Kristo ɛbɛyɛ afɔrebɔ kɛseɛ de ma awiase nyina da. Na sɛ saa berɛ no nso so na nyɛ nyansafoɔ mmiɛnsa ɛde nneɛma a ɛyɛ akyɛdeɛ kwan so wɔde kɔmaa no deɛ a, wo nso wakyɛdeɛ no fa bra na bra bɛgye nhyira, fi sɛ nea wobɛdua bia na ɛho aba anaasɛ ɛso aba no wobɛtwa. Na wotwa nso so a, yɛnhyira ɛna Onyankopɔn bɛtɔ de afa ne mpɔma mu ɛde ama wo. Nti yɛn nyinaa yɛnhwɛ mo a mo ne aduane a yɛde bi a yɛyɛ bia, mpakyɛw, momfa mmra na Nyankopɔn nhyira mo. Fo so bɛma me da ase. Okay, ɔmra sɛm. Ɔfɔ so bɛma, Nyankopɔn nhyira obi biara na ɔnom obi biara sɛde ɛbɛyɛ a wɔde wɔanya bi no yɛana saa mpaebɔ no kɔma saa nipa no, because ɛduru mmerɛ bi wɔ hɔ a Nyankopɔn to obi ankwam na ɔma obi abɔtɔ mu nyɛ du na yɛyi a, ɔnso atumi ayi bi. Ohia ma nipa bi nhyira aka mfikyiri. Yɛka ɔfo so, ɛduru mmerɛ bi na ade bi wɔ hɔ na sɛ yɛ request a, anaa wokɔ asɔre dɛm. Ne yɛse obiara nsɔre mfa sei mmra, Ofosuo. Bi a amanfoɔ a wɔwɔ bi no nti na da biara no Ghana nnipa a wɔnya sika no ano sɛ ɛnyɛ Nyame mmoa a wobɛtena hɔ saa na ahia wo saa because wonni bi a wokɔyi mm, because wokɔ asɔre dɛm a deɛ woyi ba fuo no ne mpaebɔ yɛ different eh, ne oil nso yɛ different mm. Wo deɛ deɛ da biara ABC nti Nyankopɔn nhyɛ obi biara ne Nyankopɔn mu obiara na obiara bi yɛ yɛ yɛade kyɛ Wɔ Ghana ha no Fosu ayɛ eyi eyi a yɛade kyɛ. Afe afe. Afe afe na yɛtaa kyɛ adeɛ. Na yɛmfa nhyira kɛseɛ mma Brɛsdɛ Foster ne n'apamfo. Da biara meka sɛ me mekɔ kɛtɛ so na merebɔ mpaeɛ a, metuntum m'Awurade yie a, ɛwie a, deɛ a na mesan tontom no paa a mebɔ mpaeɛ ma no, nipa a ɔnyaa sika na wamfa anwea kɔmfɛm ankɔ worɔ sɛ Bedros na ɔnyaa adwene bi sɛ wobɛbue adwuma na wɔaemprɔ nnipa na wɔemprɔ me ka Na dodoɔ anya bi na ayɛ. dodoɔ anya bi ayɛ na bosome so wanya kakra. Ɛno nti saa nipa no yɛ a na mebɔ mpaeɛ ma no. Mewie a Ghana koraa daa mentaa mmɔ mpaeɛ ma Ghana because um, sɛbe ɛkɔ yie a ɛyɛ, ankɔ yie nso a yɛn nyinaa tete mu. Mmom nipa a Ɔnya adwuma, wabue adwuma te sɛ yɛ papa nom Kwame Despite mo, nkurɔfoɔ bi a yɛbɛtumi abɔ bɔ din Kay Adu mo, wɔn abuebue nnwuma ama nnipa anya bi yɛ no, saa nkurɔfoɔ no. Nti wofoɔ so kakra a yɛka nyinaa ne sɛ, ɛɛ na na meka saa asɛm sɛ nka ɛkɔ baabi yɛkɔdidiiɛ no, Heroes Park no, nka saa video no wɔ hɔ a, nka nna kakra a ɛka nka ɔmo nkyɛ na nka ɛyɛ because Ah, na yeah. ahohoahoa na ɛyɛ ahomeka. Yɛbɛyɛ ho adwuma kyerɛ. Ah, Yɛbɛyɛ ho adwuma. na nka yɛhu ɛkwan a yɛbɛfa so nti ɔfɔ so wei ne yɛkamfo ama obi biara yɛaka aka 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 nanso ɔmo a ɔmo te aseɛ deɛ menim sɛ ɔmo yɛ ɔmo yɛ because ɛnna obi foro soro a ansa na ɔhyɛ steps yɛ wa wobɛhwɛ obi wa na ɔte so Maame na ada wode w'asɛm de ɔse dabi o akyɛdeɛ na mebɛyɛ bi fo so ho asɛm ade bia ne yɛka wobisa me sɛ 100 million ne ade ade ebi ne o kɔ aburokyi ne ade ade aduane a nipa di deɛ ɛyɛ ade ketekete o nanso yɛne aha no sɛbi yɛsrɛsrɛ yɛn anaasɛ yɛn nsa de yɛn nsa yam yi ɛnyɛ yɛn yɛpɛ ɛnyɛ de yɛpɛ yɛn ho no no nanso yɛanyɛ ne saa yɛ maame ne nyanka bi ɔmo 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 hunu amane edu mmerɛ bi ɔmo ɔmo hwɛ nyankafoɔ no yɛ ana yɛmfa ebuo ne respect ma ɔmo pɔ ɔmo brɛ ɔfɔ so W'ankasa koraa a wote fie no, wo mma bɛyɛ mmienu anaa mmiɛnsa a wo ne wɔn te no, ɛduru so, ɛduru mmerɛ bi a na woyɛ atwe abaa wɔ wɔn so. Ne yɛnhwɛ nnipadɔm yi, yɛ a yɛ maamenom, yɛ papanom ne sɛbe mpanimfoɔ bi ato wɔn asi hɔ sɛ wɔregye nkwadaa yi ahwɛ wɔn. Yɛn nso yɛ deɛ yɛbɛtumi ayɛ ni o. Yɛ deɛ yɛbɛtumi ayɛ ne Brother Foster adeɛ a wɔreyɛ yi, na yɛn nyinaa yɛbɛboa no because baakofoɔ nko ara werɛ aduru agu. Ɔno nko ara ntumi. Sɛ ɔno nko ara bɛtumi a ebi anka ɛnte saa. Nanso nhyira a ɛwɔ mu nti ɛna yɛdane ama obi biara. Sɛ ɔno nko ara ntumi mfa nhyira no, yɛn nko ara ntumi mfa nhyira no. Enti nhyira a ɛwɔ mu ni. Ɛno nti na yɛbue saa phone line no sɛ obi a ɔnya so mfasoɔ no, ɔnni adanseɛ. Ofosu wɔ adanseɛ baeɛ. Enti ne yɛbɛka ahyɛ sɛ yɛn nko ara, daabi. Enti yɛato apete. Aka kakraa bi. Bɔ mmɔden na tu anammɔn na wo deɛ kakra bi a ɛkuta wo. Nana maame bi de akokɔ baeɛ. Nanso sɛbe yɛadi kan aka sɛ akokɔ no anhwɛ yie a yɛntumi nya ɛbuo bi nni ha. Nanso wayɛ bi. Deɛ ɛkuta na wɔde aba no, wayɛ bi. Yɛbɛhu kwan a yɛbɛfa so a saa nneɛma nyinaa no yɛbɛyɛ. Nti deɛ ɛkuta wo a ɛfɛ, mesɛ ade no ɛyɛ baako koraa na ɛho anni ka ɛfɛ a, bɔ mmɔden fa bra. Bɔ mmɔden fa, dabi ɔfo so meka kyerɛ wo, mese adeɛ wobɛware ɔbaa baako a ne ho ɔfɛ, nanso wobɛfa mmaa bɛyɛ tɛn na wɔn nyinaa anim nsɛ deɛ nsa homa a, gyae na fa baako a ne ho ɔfɛ na ne no tena hɔ. Nti pɛ adeɛ a ɛyɛ fɛ baako koraa na ade ba a, asomdwoeɛ wɔ mu. Ɛdan sɛ wobɛakɔfa nnoɔma bebree na yɛbɛhwie agu ne yɛkɔto agu hɔ. Nti obiara nkeka ne ho. Nna kakraka mma nnoɔma wei mpale wo na bɔ mmɔden fa bra. Woreba a, mpaebɔ no ara na yɛka no. Bɔ gu so. Ampa, wo mma yi, wɔawie sukuu tete fie. Obiara nnya adwuma nyɛ. Wo ba bi akɔ aburokyire. Sɛbe wote eh, Suamedwom ha, sɛbe mprɛ aduasa deɛ wodi koraa yɛ den. Adɛn ntia? Ɛmma no saa. Obi nso ba kɔe. Ɔkɔeɛ nnansa pɛ, wabɛsi dan de ne maame atena mu. Adɛn nti na wo nko ara de nti? Fa wei no fa yɛ nsɔano na bra na fa bɔ mpaeɛ. Bɔ mpaeɛ gu so na fa bra na bɛyɛ bi. Na menim sɛ Nyankopɔn bɛma woayɛ nhyira. Ok eh, wei yɛ sompa akyɛdeɛ, na sɛ yɛamfa afutusɛm baako bi amma wo amfa ammɔ kotodwe mu a, na ase mpɛ nipa, yɛamma adwuma no no. Ɔdɔfoɔ, afe no bɛkɔ n'awieɛ o, last days are dangerous. Aka kakraa bi na afe no rekɔ n'awieeɛ, na emu nsɛm no ɛrehu yie paa deɛ aka no. Ɛno nti yɛbɛka akyerɛ odede bi sɛ wɔmma no bammɔ nyɛ kɛse na berɛ kakra a aka yi ɔntumi nkorɔ so over 2025. Ɛno nti sɛ last days are dangerous na sɛ mu nsɛm no ɛrehu deɛ a, mɛka akyerɛ adrɔbafoɔ sɛ ɛfiri saa bɛ yi no wɔhwɛ kwaa so yie paa. Ɛfiri sɛ wɔn na nnipa nkwa kura wɔn mpɛ dodoɔ no ara. Merekɔ aba ntɛm o, ɛna ama yɛantumi ankɔ ankɔ ankɔduru baabi a yɛrekɔ. Na drɔbani papa nso ne deɛ wakɔ na wabɛduru asomdwoeɛ mu. Ɛno nti mede afutusɛm kɛseɛ pa bɛma adrɔbafoɔ sɛ, Sɛ wɔbɛkɔ akɔwe nsa na wɔde akɔ akɔtwi kae no, sɛ wɔbɛkɔ akɔyɛ nneɛma bi a ɛnsɛ ɛmfata. Overtaking, overspeed no, adrobafoɔ nya ahwɛ yie. Last days are dangerous. Saa berɛ wei no, nnipa tumi hwere wɔn nkwa a yɛana awerɛho. Ɛkɔ amanfoɔ ahwere no, ne fa dodoɔ no ara ɛfiri adrobafoɔ no binom. Yɛ a wɔn anhyehyɛ wɔn ho yie. Ɛno nti no, ɛberɛ no aka tiatia. Mɛsrɛ adrobafoɔ sɛ last days are dangerous. Wɔn nhwɛ wɔn ho yie. 0551 31 31 0551 31 31 0548 31 31 0548 31 31 na yɛnkɔ nhoma no so na ɔmanfoɔ nso adeɛ sompa akyɛdeɛ ayama wɔn mu no ne last days are dangerous. Adrobafoɔ so nhwɛ wɔn ho yie papaapa na nneɛma nko nkɔ nkan. Hello. 0551 31 31 0551 31 31. Hello. Hello, the people so. Yeah. Ofosuo Pizarro ni Emeduadu Kinkasu. Mate wo nka dada. Police station ta kyerɛ fɛɛ Golden Chance Barber Shop. Na Ofosuo Adaroma ɔbɛfa akonnwa yi so. Na mekyia Kyerɛme Boateng a ɔwɔ Kinkasu bom saa mmere wɔ ne nka a yɛ adwumadie yi ɔtie bi dendeenden. Na Ofosuo nso mpo asɛdeɛ no deɛ daa ne daa nyinaa Nyankopɔn wɔnhyira wo panyin kɛseɛ ɔde adwuma yi baeɛ. Sane sɛ na bi nka n'adwumayɛfoɔ. Esiane sɛ anka onyaa sika no sɛdeɛ daa ɔma Asamoah kaeɛ no, anka ɔbɛtumi de ayɛ deɛ ɔpɛ biara. Nanso ɔse daabi, ɔrebia adwuma na ne nsa atrɛtrɛ aso afoforɔ so. Na ɔhɔ nso yɛsrɛ mfa yɛn ho nhyɛm so mpo akyɛdeɛ no, esiane sɛ yɛwɔ hɔ yi, afe rebɛkɔ n'awieeɛ. Yɛn deɛ yɛwɔ ani, nanso yɛnhu akyiri. Enti adɔeɛ a yɛbɛyɛ no afe yi anaa saa berɛ yi mu no, ɛna Nyankopɔn bɛhwɛ, na biribi firi akyirikyiri ba a, Nyame abɔ yɛn ho ban na wagye afiri mu. Ne yɛsrɛ abɔfo, wɔn mu mmɔ yɛn ho ban na wɔn nkɔ no bɔkɔbɔkɔ. Na dɔɔbani ne deɛ wapɔ no abɛduru. Ofosuo Pizarro Nkenkɛɛ so Mackerel. Okay, hello. Hello. Baabi a frɛfrɛ wo din katakyie. Hello, mpacho Ofosuo. Ofosuo Aboagye nie. Mpacho, eh, owura no a yɛfrɛ Lumba no. Number no sɛ mo anyɛ afiri mo program no so a ɔbɛsɛ mo program. Yɛfa wo number no yɛbɛfa number no ne adi nkɔmmɔ ɛɛ hwɛ ne number no ne ɛne ne ni nkɔmmɔ yɛfa ne number no ɛne ne bɛdi nkɔmmɔ katakyie adaworoma ɛɛ adwobrɛw. 0551 31 31 0551 31 31 0548 31 31 hello. Wa mekasa nti tie ne yie mesrɛ wo Lumba no monkasa nkyerɛ no. Pɛni yɛne yɛbɛkasa yɛne yɛ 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 yɛbɛ. Monkasa nkyerɛ Lumba no aburokyi nantwie nim nyansa ɛkyɛ Ghana MP. Ɛyɛ asɛm o. Ofiri bedi ako nkɔ bedi ako no nka wei wɔ hɔ. Hello. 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 Baabi afrɛfrɛ wo din katakyie. Hello. Hello, good evening. Ma ma jo so katakyie baabi afrɛfrɛ wo din. Ah, me pastor me frɛfrɛ pankɔ no da Yɛn ti o katakyie. Me frɛfrɛ pankɔ no da braka. Ah, ma to ka paa. Twe ho kakra mi ni nkɔmɔ. Na me pastor adama ko de no ya na pese me me kan wo de kakra. Okay. Eh, ɛyɛ a mo so road safety fo nso a mo nka kyerɛ sɛ ɛyi ne tamu no bɛso a ɔmo sɛ ɔmo hwɛ kwan so dwoodwoo ma yɛ. Adabafoɔ no. Okay. Eh, na eh, most especially lines white no eh, ɔmo fa ntutu na nneɛma nyɛ kama paa. Hello. Hello. Okay. Hello. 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 Soso. Ye. Ɔmaabɔ ne adwuma. Adwuma da ase. Ah, nipa nsɛm commercial official taxi driver gyi runabout. Wogyina runabout no so pɛɛ. Runabout no so pɛɛ. Obiri kɔnfo anɔkye ne statue no esi hɔ. Esi hɔ pantee. Wapagya ne ti no ahwɛ wiem. Wapagya ne ti no de ahwɛ wiem. Bodua no ekura no. Bodua no so kura no dendenden. Na sikadwa Asanteman sunsum no wasɔ firi soro a ekura no. Sikadwa no nso wasɔ firi soro dendenden. Asanteman te ase. Ah, nea ɔpɛ yiedie ne nkanka nso ma Asanteman. Piaw! Ɛna na mefa kwanya so, piaw! Mefa kwanya so nkyia Asanteman wura. Otumfoɔ Osei Tutu ba no sɛ gyina sɛ yɛde gya so gyina akyire sua ne bɔyɛ akɛseɛ. Osuo de bi ni. Gye sɛ ɔka katakyie. Wo ne asikafoɔ bebree ne adintini bebree kasa a wobɛka kyerɛ wɔn sɛ adɔeɛ na ama wɔadu mpɛmpɛnso a wɔakɔdu no. Nti meka kyerɛ obiara sɛ so mpata biara a wonni baako bɛyɛ deɛ no bɛbue kwan sɛ de ama wo. Na adrabafoɔ deɛ no nso metu adrabafoɔ biara fo sɛ yɛmma sika ho nhia yɛnsusu ma sika ho nhia yɛn sɛ yɛn nkwa o ɛne afoforɔ nkwa na nkwa ne ahoɔden ɛɛdɛ kyɛn sika. Nyankopɔn nso ɔbɔ ase nhyɛ no bebree. Yɛda ase. Nɔke. Hello. Hello. Baabi a frɛfrɛ wo din paapa. Obojo, yɛfrɛ me Saint Mike. Nɔke. Ɛnɛ ɔmo asɛm a wama yɛakyerɛ papaapa yie. Asɛm no a na ɔka no deɛ, ɛyɛ nokorɛ paa sɛ Ghana ha no mu ayɛ hye. Na ɛhɛ ɛɛden nti sɛ obi nya akwanya sɛ obetu kwan a, obetumi akɔ. Na. Mmom meka biribi kakra nso afa ɛyɛ adrivers no ho. Sɛ Nyankopɔn yɛ adom na yɛn nyinaa yɛtu kwan ɛyɛ afe yi mu kakra a ɛyɛ a, nkyɛ wɔn bo ase na wɔmfa mpaebɔ ngyina wɔn abusua ho ne nnipa a ɛyɛ passengers nkyɛn na yɛn nyinaa yɛbɛtu kwan na yɛbɛba aso. Nyame nhyira mo program no bebree. Meda ase. Okay, ɛno nti last days are dangerous. Ɛnɛ last days are dangerous. Adrɔbafoɔ agye wɔn kyɛfa. Ɔkyena last days are dangerous. Ɛbɛtoa so akɔsi sɛ yɛde ɛɛ afe dwumadie nyinaa ɛbɛba na wieɛ. Hello. Hello. Baabi afrɛfrɛ wo din. Hello. Baabi afrɛfrɛ wo din katakyie. Yɛfrɛ me Panky. Mekasa firi Tɔma Tafo. Yɛntie o. Mpakyɛ mekyia wo nipa yi ne yere. Na ne ho yɛ. Ne ho ɔdene papaapa. Yɛda Nyame ase ɛne ɔfa Lupa. Yoo fada mefrɛ mo na akyia mo. Yagye wo so oburu. Hello. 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 Baabi afrɛfrɛ wo din paapa. Mpatsɔ Alhaji Goodman nkasa firi bɔɔl yi. Yɛntie o. Oh, wei deɛ meda mo ase mo mo program na meda ahwɛ papapa ne nkɔnhyɛ sa mo de ma yi. Yɛbɛda Nyame nhyira mo nso Nyame nka wo ho Nyame mma yɛn nan nto mpɔn na nea ɛsɛ sɛ meka akyerɛ mo ne sɛ momma asɛm wei nkɔ otumfoɔ ne otumfoɔ hɔ sɛ yɛn nyinaa kyerɛ sɛ mekasa firi bɔɔl Savannah region pɛ sɛ mewɔ Asanteman TV on Asantefoɔ mo adwene sɛ Asanteman yɛ Ghana na Asantefoɔ ne ho akasa ne hɔ nti ma Nyame nhyira Asantefoɔ bebree we are going yɛsɛ dɛ Asantefoɔ nti mo di mo mo mmara yɛ adwuma sɛdeɛ Asantefoɔ sɛ nka obi abisa wɔ Ghana ha yɛ nka Ghana bɛfa ntoma fa Ghana bɛ Ghana bɛtena abukyire Asantefoɔ mepɛ sɛ mehu Asanteman TV ne Asantefoɔ mmammerɛ ne mo amanneɛ ne mmara a mode yɛ adwuma Ghana Asanteman Nyame nhyira mo Nyame ma Asanteman nkɔ so wonni hɔ anka yɛn nyinaa yɛnni hɔ Nyame nhyira mo bebree Asantefoɔ Meda mo ase. Nyame bɛgye Asanteman ɔkokora gu ni. Nyame Nyame nhyira mo nyinaa bebree. Nyame nka mo ho ne mo ho biribiara. Na okay eh ɔso ofirifiri savannah right eh nhyira wo pugu asante soɔ no nyɛ asɛm ketewa ɛno nti yɛmfa eh akwanya wei so na yɛmfa nhyira asantemawura Korɔbea Asante Kɔtɔkɔ hene eh, n'asɛ tu ɔtɔ so mmienu, King Solomon. Na papa wei, nimdeɛ ne nyansa a ɛkura no no, ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛno nti no, bere ne bere ano biara no, Nyankopɔn kɔ so hyira no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a eh, Ghana bɛfa ne ntampa afira so yɛ n'asɛm o. Ɔma obi bia di yie wɔ ɔman mu ha o. Eh, papa wei, Nyame nhyira no akɔneansa nyinaa soɔ. Hello! Hello. Baabi a frɛfrɛ wo din maame. Obozo. Yee. Ìbáṣọ ẹnu àmì náà mi ẹyin ní bílẹ̀ wọn o. Awoa. Anɔpa no. Nɔke. Anɔpa no mi kɔ CPC náà mi de bílẹ̀ wọn. Nɔke nyame nhyira nyame nhyira nyame nhyira. Hello. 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 Wodin baabi a wofirefiri. Hello. Wotumi nka. Hello. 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 Oh, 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 oh. Hello. Hello. Baabi a wofirefiri wodin. Yɛfrɛ me Nkansa, mekasa fi Yamfo. Nkansa yɛ tie o. Ah, sompa akyɛdeɛ ne deɛ ɛyɛ paa last year me sɛnde 50 cedi this year ma sɛnde 100 cedi last year me sɛnde me bɔ mpa egu so sɛ meyɛ mason mfa no wɔ fie bɛyɛ 32. Mebɔ mpae gu so sɛ Awurade ma menye plot. Ɛnnɛ magye plot asi three bedrooms wɔ so. Okay. Nti sompa akyɛdeɛ no, obiara mfa ne ho nhyɛ mu. Okay, eh, sompa akyɛdeɛ anwanwadeɛ ne nsɛnkyerɛnne a ɛyɛ no bi ɛno no. Ɛno nti eh, yɛbɛfa akonya wei so eh, Asante Mampɔnfoɔ bi a wɔbɛyɛ sompa akyɛdeɛ no eh, Nyame nhyira wɔn akɔneasa nyinaa so na yɛsɛ nneɛma no akɔka Dr. Mensah. Ɛno nti yɛbɛhu kwan koro a yɛbɛfa soɔ na kyena yɛkɔ akɔ akɔgyeɛ. Hello. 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 Baabi a afrɛfrɛ wo din. Anɔkye yɛn tie o. Ìbáṣe Wadaroma, ɛn sɛ ɔfalumba ɛkasa no, obi afrɛ ɛyɛ trɛten sɛ ɔfalumba bɛgu program no daabi, ɔno n'adwene na ɔrekyerɛ. Sɛ minista no firi sɛ woyɛ w'adwuma a ɛsɛ a, ase menim de nipa no ɔfrɛɛ no, ɔkɔhyee sɛ ɔfa Luban no ɔbɛgu so nipa program no. Deɛ ɔmu obiara bi, ɛyɛ general terms ɛna ɔfa Luban ɛkyerɛ. Nti wotumi ne kyerɛ sɛ tentena a sei ne sei ne sei. Nti ɔfa Luban deɛ, wotumi ɛkyerɛ no, ɔsɔle a wosɛ de sɔle, ɛtaa n'akyi, ɔfa Luban. Okay, mɛsrɛ, mɛsrɛ sɛ Sɛ wohwɛ a, obiara nni hɔ a wapa afotuo ne atenatene ho. Ɛno nti no, sɛbea ku sɛbea nya ado. Deɛ wɔtwa sa no duru baabi a, ɔnim sɛ n'akyi akyea. Ɛno nti sɛ biribi kɔ so na sɛ obi frɛ na ɔretena, yɛsrɛ mo a, mom yɛntene. Ɛyɛ tiatiatiatiatia. Sɛ atɛmdidie ankɔba mu a, Nka bi a ka nipa korɔ ɔnfrɛ nka saa. Ɛno nti mom yɛnsua atenatene na obiara nni hɔ a wapa atenatene ɛne afutuo ho. Yɛ hallmark kɛseɛ paa sɛ yɛbɛtu nipa fo. Ɛno nti yɛso yɛmpaa ho sɛ biribi ato kyew a ɛkwan bi so a ɛɛ mo so mobɛtumi afrɛ na moatu yɛ fo ne kwan so a ɛno nti yɛne wo bɛyɛ adwene ɛwɔ kɔneasa nyinaa so. Ɛɛ ɔmanfoɔ bi aba abɛyɛ ayɛ. Aane, wɔn abɛyɛ ayɛ wɔn nso mpa akyɛdeɛ no. Wɔn nso se buku ne masɛt ɛne books wɔn de aba no, ɛnyɛ asɛm ketewa. Nkwadaa nyanka bɛkɔ sukuu na wɔn bɛtwerɛ buku mu, na mathematical set so ka ho. Ɛno nti no, wɔse daabi. Esiane sɛ aboa sansa fa ade a wɔde kyerɛ nti no, ɛnnɛ me deɛ me nso me ne me yere wɔ no, yɛn nso yɛde bɛkyerɛ na ɔmanfoɔ ahu sɛ yɛn nso yɛbaeɛ no, yɛaba aba aba bɛbɛyɛ bi, ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛɛ, safo wɔ hɔ a, ɛm sɛ kamera no, ɛɛ, ne nyinaa tɔ dɛm a ɛbɛboa. Ɛɛ, ne nyinaa tɔ dɛm a ɛbɛboa. Ɛɛ, ɛyɛ buusu o, ɔse nkɔda nyanka, ɛduru baabi a deɛ ɔmo bɛtwiri mu, ɛɛ, ɛyɛ asɛm. Ɛɛ aberanteɛ no ɔne ne yere na ɛbaeɛ. Wɔn ayɛ adeɛ papaapa. Na me ne wɔn retwetwe nkɔmmɔ no, ɛɛ wɔn nso wɔn mfa so mpa sɛ mpe nipa nni agorɔ. Ɛneɛ sɛ wɔn firi adwuma mu kɔ fie a, ɛyɛ so mpa sɛ mpe nipa. Na sɛ asɛm bi ɛba na da pono so na yɛtu ne serɛ ne abasa a, Sɛ kɔm ma ɔbaa no deɛ neɛ neɛ ɛda no deɛ bɛma no awu wɔ fie hɔ. Ɛna ɛɛ saa na wɔn de ɛte fie hɔ. Ɛno nti no ɛɛ wɔn kɔ tie dwumadie no a, me koraa ka me mpaebɔ no sɛ ɛnɛ bɛrima a wɔbɛn no asɛm to no kɛse paa na ɔbaa no nya bɛrima no. Saa ɛna wɔn de ɛte fie hɔ. Wɔn ayɛ adeɛ paa. Ɛɛ buku so yɛde pɛn na etwuru mu, ɛneɛ pɛn nso ka ho, mathematical set nso ka ho a wɔn se yɛmfa nkɔma nkwadaa nyanka yi, na eduru baabi a ɛɛ yɛrepam wɔn no, yɛrepam wɔn busu no, yɛ a na awerɛho na asikafoɔ ma so retwerɛ. Ɛno nti yɛbɛsrɛ sɛ ɛɛ safo bɛtwa dɛm ha nyinaa na presentation yɛnyɛ na yɛntoa yɛ dwumadie so. Yɛyɛ ɔtɛntɛntu baafoɔ bɛbɔ ne ntaban mu. Yɛnam soro, yɛsan nam fam. Wei ne nsompa ase mpɛ nipa. Wei na Asantema agye atom. Wei na wiasema nyinaa se ɛyɛ. Yɛko na yɛde akɔ yɛn anim. Ɛɛ ɛfɛ, ɛfɛ, ɛfɛ papaapa. Na yei deɛ esisi soro, ɛno nso yɛ sharpener. Ah, oh, oh, ɛfɛ, ɛfɛ. Ɛne mathematical sɛteɛ, ɛɛ eraser. Ah, na pencil nka ho. Ah, pencil ka ho. Ah, kɔdaa bɛtwerɛ. Oh, nyame nhyira wo. Nyame no, oyere no no wɔ ho. Katakyie biribi abɔkɔ. Na wo din de sɛn? Ah, me din de Musa. Deɛ nti na aba anwummere yi? Anwummere deɛ bɔkɔɔ. Nsuo. Agya da biara no, yɛde yɛ station anie. Aha yi ara na da biara yɛtie. Na yɛwɔ fie bi a sɛnea da biara mobɔ dawuro sɛ eh, sompa akyɛdeɛ, sompa akyɛdeɛ, sompa akyɛdeɛ no. Mm. Afei na me nso Nyankopɔn ahyɛ ne ho animuonyam a agya me nso mepem wɔ abrabɔ no mu. Mm. Na mese no afei wei deɛ neɛ me nso mɛkeka me ho kakra kakra ɛkita me no me ne me ho ka ne yi ɛne aka abom. Mm. Ɛne sɛ mese me so ba bɛyɛ deɛ sɛ fata. Nyame nhyira wo, Nyame nhyira paa. Nanso na woyɛ adwuma bɛn? Eh, metontɔn jerseys, sports ho nneɛma wɔ Central Market. Wo store din de sɛn? Eh, Musarenga Sports. Ah, wo na yɛ Ricardo keka ho asɛm. Eh, no a me a me a. Wo nie? Me a me nie. Me a me ketekete a me te. Nyame nhyira wo, Nyame nhyira wo paa. Ɛti nneɛma bɛn ne nneɛma bɛn na ade baeɛ? Oh, yɛka ne sɛ mede eh, books ɛyɛ 400 pieces. Okay. Baako baako 400. Ɛna mede mathematical set ɛno nso no ɛyɛ 60 pieces. Ɛna pen no mede full box nso na ɛbaeɛ. Ɛna eh, sharpener no nso no eh, wotumi sɛ ɛwɔ mu bɛyɛ 20 pieces but metɔ no eh, ɛyɛ box ɛyɛ two pack. Ɛna pen sɛ ne yɛbɛyɛ agya me nuanom nketewa yi a wɔn nso no wɔn ni awofoɔ no wɔn bɛnya bi. Ɛno nso yɛ deɛ eraser. Eraser ɛyɛ full box. Ɛne wei no nso yɛ bag a ebi a sɛ wɔn kyɛ books na wɔn bɛyɛ packing no agu mu na agya ayɛ complicated na ade no nso ayɛ fɛ. Because nimdeɛ deɛ nimdeɛ wɔ wo tirim no obiara ne ho bɛtumi watwe ho ma nso. Dabi. Aha, but ebi a kakra bi a ekita wo yi deɛ obi bɛtumi watwe ho ma nso. Wo kaa koraa anaasɛ ɛdan anaa efie koraa a wɔasi koraa no wo yere koraa wɔware no koraa obɛtumi watwe ho ama nso but deɛ ɛwɔ wo tirim deɛ obiara ntumi ho ntwe ma nso. Eh, w'asɛm yi atwe m'adwene akɔsi so eh, one school of thought na ɛkaeɛ, ɔse you can inherit um, a property but you can you can never inherit knowledge. Yeah, sure. Eh, eh, one school of thought bi na ɛkaeɛ, ɛnom kenkan ne book bi mu ama no akae m'asɛm paa. Enti kaa papa yɛ lawyer ka owu a kaa kɔ akɔkyekye ti no o. Onyame anyɛ ne saa. Maame, mema wakɔ aba. Eh, behind every successful man there is a woman. Eh, duru baabi na sɛ nneɛma bi betumi akɔ yie a, eh, ɔbaa no koraa betumi aka sɛ me wura yɛmfa buusu no bi nkɔ anaa adeɛ ne yɛmfa nkɔ. Ɛno nti no duru baabi a kwaku yɛ ana mmaa nhyira o. Ah, mmaa nhyira. Ɔkɔ adamfoɔ na akɔpɛ besia wɔ ne hɔ na ɔkɔ na ne yere wɔ hɔ na ɔne ne yere no wura dɛm na ɔba na ɔde ma wa da ne yere ase. Wamfa ama so a. Wamfa ama nso a da ne yere ase. Nkɔmmɔ bi akɔ so. Nkɔmmɔ bi akɔ so. Nkɔmmɔ bi akɔ so kama paa. Ɛnti ɛɛ ɔbaa Hajia no no ɛɛ ɔgu ne ma ayɛ afi saa no. Maame, wo din nyinaa yɛ sɛe? Pacho me de Latifa. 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 Na wada na mo amfa Jesse ama na book na mo de bɛyɛ. Oh. Wakyɛ yɛde bi bɛba. Fosu adeɛ baako a aha me paa ne sɛ ɔpanin wadaro mo waba ɛka sumpa a many player me wɔ ha paa. Ah, the boy Abi. The boy Abi. Many player me wɔ ha. Na Jesse ho asɛm yɛ me den ne boot. Sese ɛɛ yɛsi afe foforɔ mu a yɛbɛbɔ match yɛbɛbɔ gala na ɔmo nyinaa ni da me so. Okay, okay. Wokɔ sports sports hɔ nom a wode wobu sɛ apostle. Ɛhefo ni na da so. Odofo so ne yɛ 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 department hɔ. Hwan hwan na ne ho ɔden wɔ. Ah, tu ni bɔ bɔ kyɛn mi. Me ne striker. Oh Fosu. Oh Fosu. Don't do that. Eh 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 Lumba kwasi ada bi ɔkɔbɔ bo kwasi ada me fro bi ana da akonnwa mu. Ɔno akwantama so ɔda adankoma so ɔden na wɔyɛ. Adankoma so ɔden na ɔpagya pagya sa. Nti me sɛ ɔda Roma bɔ mmɔden a because ɔmo ani da soɔ ne me. Na me ho nyɛ fɛ. Wa na me nya jersey ngɔ ne yɛ kɔ a. Mo nua ketewa da Roma Ricardo. Mo. Wo deɛ ɔno deɛ ɔba ha bi a mo mo mo. Sports fo no ɔmo ni bɔ bɔ. Ɔmo ano na Ɔmo ano na ɛdene. ɛdene. Eh kwaku ada no ɛkɔ bɔ bɔ yi sɛ ɔsɛ metwe baako twi wura mu anom twa me kɛse menya Awo penalty o. twa wo sɛ akyɛ no sɛ ɔmo nya bɔɔl na ɔmo pass ama ɔsɛ dabi dabi mɛ mpass ma me Saa saa ta ta no na me wabrɛ home nyinaa na asa. wabrɛ Na wabrɛ. Fi ne menya mɛ meyɛ yi mafiri mu. Ayi, sɛ ebi Ayi, bi a. ɔman hene adaworoma mete so ɔsɛ monyi ofo so sɛ deɛ wote deɛ ɔman hene ka no wabrɛ wu. Ah, player deɛ. Ɛyɛ asɛm o. Asɛm pɛ nipa deɛ yɛne yɛne yɛnim bɔbɔ paa. Ah, yɛ ha yɛ social science. Ah, social science. Ba ha deɛ Lumba no ɔkɔ train anɔpa na mehu no bɔɔbɔ da. Ah, dabi ɔno no go no ɔnsɛ ɔsɛ go ɔnsɛ ɔwa. Ah, go. Ah, kwantabisa de wa sa sa sa. Hwan no no. Hwan hwan. Kwantabisa so onim bɔɔbɔ. Hwan. Ne yɛn yɛn hwɛ ɔnan. Mesrɛ mesrɛ wo. Kwantabisa. Sɛ yɛde ambulance bɛsi hɔ mpakyɛ obi. Kwantabisa so onim bɔɔbɔ na ɔbɔ sɛ mo abusa no. Ntontom kɔ bɔbɔ ano akɔbɔ. Six six. Ɔkyɛ passes. Mohwɛ. Ee asɛm nso tumi si o. Oh. Awia so de wano dɔ nwura bi nwɔ. Ebi nwɔ. Nti o ma ne ka dɔ bɛka bi a. Ɛɛ maame yɛbɛda wo ase ɛfiri sɛ ayɛ adeɛ wei no ɔbaa no na de baayɛ maduadua mu ahu. Ɔbaa na ɛde baeɛ. Na woyɛ so ɔmo asɛmpa nipa no sɛ nnɛ ne yɛbɛka ɔbaa asɛm na sɛ ɛtia ɔbaa no bebree a ɛo na bɛma no asom yɛ sɛ wawi ne na yere wɔ fie saa na ɔmo de yɛ wɔ fie hɔ. Paapa nyɛ saa na mo kaa no. Saa yɛ wɔ fie saa. Nti mo wawi ni bɛɛ sɛ. Oh, mi de ma wi ni bebree. Na nansa obi obi kɔfa obi yere no wote ho asɛm. Oh, ɛno deɛ ɛgya oso oso ɛyɛ osuo. Adam bɛka asɛm na Adam tumi sɛ Adam deɛ wotumi sɛ wei deɛ nam mɛma no fa no mɛma no yɛ di nkunim no na sɛ me ho ayɛ den. Ne ɛkyerɛ DNA bi so ba so. Ee ɛbɛwuri di DNA ne kyerɛ o. Ɛne ɛbɛyere sɛ. Ɛne ɛkyerɛ deɛ deɛ. Ɛkɔ tia ɔbaa no so deɛ neɛ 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 ɔne ne bɛwu fie. Ɛsɛ sompa program na wotie bi. Yɛdi biara. Ɔdɔ so mu yɛ mo tie bi. Ɛdɛ mu wɔ hɔ saa. Okay. Yɛ TV no me nsesa no mɛsesa no na mehwɛ bɔɔl no wie yɛ a ne kyɛ sɛ ɔno nso no deɛ no no wonya sesa no pɛ. Oh, ɛna me deɛ afei na ɔbɛ fie afei na ɔbɛ fie saa na ɔde bi ɔteɛ. Okay, katakyi yɛbɛda mo ase. Agorɔ yɛ dɛ no na adeɛ sa akwantufoɔ. Mo ayɛ adeɛ paa, Nyame nhyira mo. Botaeɛ nti a mode nnwoma baeɛ yi, mewɔ gyidie kɛseɛ wɔ Kuropɔn Twedeɛmpɔ mu sɛ ɛbɛba mu saa ama mo, wate? Na mode adansedie kɛseɛ paa ɛbɛba afidie so na ahyɛ afoforɔ bi nkuran, wate ase? Nɔke, monkyɛ nnipa baako mmienu mmiɛnsa bi ma ɔmo nso waba. Oh, wei deɛ, agya, meda mo ase sɛ moagye me fɛ so. Mekyia mo atiefoɔ, akyia mansofoɔ, mefiri Manso Adubia. Mo kɔ ano, mo ma ɔyɛ. Ee, ɛhɔ deɛ, nsuo, nsuo no mo duru ha no mo a, o ba ayɛ sɛ woyɛ Boko Haram deɛ no bi no, nti wobɛduru Bantama na ɛsɛ woapɛ nsuo bi adware. Mmerɛ bi mekɔ investigation wɔ hɔ, na obi ɛkɔ a na wafa ntoma O ba yɛsɛ de Nyankopɔn nkyɛ adeɛ, even Sunday yi kura mekɔ ayie bi wɔ Manso Nkwanta. So far ɛkwan no deɛ ɔmo yɛ deɛ na contractor fo no ɔmo bɔ ɔmo ho mmɔden mu because ɔmo ayi ɔmo yɛ kwan no na ɔmo san so egu so. Egu so. Ayɛ saa ɔbɛfiri aba na wayɛ ofiri. Ee osuo. Ofosuo na ayɛ de a wayɛ yi ebi a menim sɛ obi apɛ gyesi bi a menim n'akyi kwan. Ah na so ɔtɔ gyesi gyesi a kyɛ kurom apa deɛ ka gyesi paa deɛ a. Me deɛ me sisi ano Central Market na mewɔ metontɔn jerseys, football boots, footballs. Adeɛ ɛfa bɔɔl ho biara anaa sports ho biara no, sɛ wowɔ akyirikyiri o, baabi a wɔ biara no, mɛtumi adeliver nneɛma no. Okay. With trust. Wo so store ne din de sɛ? Musaringa Sports Musaringa. Sports Ventures. Ɛyɛ me a biribiara, adeɛ bi a. Meka do onim aso yɛ nti no, ɔno deɛ. Ɛna me boɔ no so deɛ boɔ no wɔ fam. Mehyɛ 41 open. Mate. Maame, wobɛkyɛ nipa mmienu mmiɛnsa bi. Ɛdɛ yɛ a wo so wɔ ayɔnkofoɔ bi hɔ. Mpakyɛw, mekyia me kunu. Menye wo ne na aba yi. Awadeɛ ma me deɛ. Yɛ. Na yɛ okunu baako yi. Okunu nyɛ na ɔhwɛ n'anim ha yi. Se ɛnam dodo ɛsɛ nkwan. Abo aba so ate. Abo aba ɔyɛ ade wate. Wɔte akora wafe no. Ah, ɔsɛ mekyia me kunu. Ɔdɔ pa no wɔte nkyɛn kora wofe no. Ah, mo wayɛ ade. O dabi maame ya surprise mi o. Ɔdɔ a ɛnyɛ ɔdɔ pa no ɔkɔ a na ɛde pa. Ɔsɛ mekyia me kunu. Na wo kunu nso na ɛto nsa nipa. Ofosu na ɔnim sɛ wonim sɛ ɔbaa bi wɔ hɔ a. Ofosu wonim sɛ ɔbaa bi wɔ hɔ a ɔka sɛ ɔkɔ ne maame wɔ aba na ɔtu kwan na ɔse cross. Awurade ma ne ma seesei. Awurade ma ne ma seesei. Yɛtie o. Wayɛ ade paa mo. Mpakyɛ mekyia Ofosu. Mo nyinaa mekyia mo. Na mekyia Mase. Mekyia wɔn nyinaa, wɔn nyinaa wɔn wɔ man so. Mekyia wɔn nyinaa. Ɛyɛ ɔdɛm bi a ne din kɔ na ɔti bɔ ɛna yɛbrɛ ade ɔbɔ duku no a n'asɛm no asɛ asɛm no ba pirempire bi a nansa yi mo ka asɛm bi ɛkotia mmarima no nansa mo ka asɛm bi a yɛsi lady no akɔ akɔdi sɛ Saudi yɛwɔ ho yɛbɛka ho asɛm sisi a eti meti dɛm a meyɛ analyst nam sɛ ah bɛrima no ɔbaa no nkɔwɔ kɔ no nkɔwɔ pa agya bɛrima no megu so a meka no ɔso wei ne si dabi dabi eti yɛte wɔyɛ kaa na wei nso de bɛpie me gyina so nam sɛ aha ne sɛ menya backing efiri lumba hɔ nom no first message na nam so wɔ ɛni ɛni ɛmɛ. Ɔno awiase na ɔbaa yɛ no yɛwo no bɛtɔ awiase. Ɔba bɛrima no bɛrima no ɛɛ ka ɔbaa no bɛ gyaa no. Oo wei deɛ nanka sɛnea lumba kan yɛ naa. Na akwantu a yɛkɔ a yɛankra. Na sɛ kana kafe no na ɔno a wɔfrɛ na obi a me ne wo da sɔleɛ wokɔ baabi woantumi ankra woakɔduru hɔ afe deɛ abrabɔ akɔ ka afɛ wawie na wofrɛ me sɛ Okay, Mr. Wenga, yɛbɛda mo ase. Yɛbɛda mo ase papaapa. Moayɛ adeɛ, moayɛ adeɛ papaapa, moayɛ adeɛ. Sompa akyɛdeɛ da mo ase yie. Ɔda mo ase kama paa. Okay, yɛyɛ. Tetetetu, yɛbɛbɔ yɛn ntaban mu, yɛnam soro, yɛsan nam fam, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Yɛnkɔ kɔmputa so adwadie mma sisi ara. Buronya aduru hɔ biam o, ɛba no sei a, enyanka ne awisi na ayɛ awerɛhosɛm. Bible sɛ, Deɛ ɔhunu mmɔborɔni mmɔbɔ no, ɔde afɛm Awurade. Ɛno nti na Tarawan Media, Wow Sompa Kumasi, Sompa Sunyani, Sompa Nkoransa, afeɛ biara yɛde Sompa akyɛ brɛ mo. Na yɛn nko ara yɛntumi, esiane sɛ baakofoɔ nsa ntumi nkata Awurade. Yɛreto huu afrɛ obi biara sɛ Sompa akyɛ 2024 ɛreba so live December bosome ne da a ɛtɔ so dunkron, ɛyɛ da Yawoada. Yɛbɛbɔ dwa tradaa ɛwɔ Sompa Kumasi, Suame, Nrom Hotel opposite ha yi ara. Na afei akunafoɔ no, deɛ mode bɛdom yɛn, yɛde ama wɔn. Ne saa nti, wowɔ ntoma, wowɔ ɛmo, wowɔ anwa a, wobɛtumi de abrɛ yɛn ɛwɔ Sompa Kumasi, Suame. Wowɔ Sunyani nso a, wobɛtumi de akɔ Sompa Sunyani, Night Market hɔ a. Nkoransa nso, wobɛtumi de akɔ Sompa Nkoransa, Ghana Commercial Bank building no mu hɔ ara. Na sɛ wokura sika na wopɛ sɛ wode bɛdi dwumadie yi bi a, number a wode sika no bɛto so, 059. Tina ma ma wotutuo no o ɔbaa mi ntumi koraa. Nso wa wotuo. Ayo senior. Me deɛ adeɛ a Dank herbal product ayɛ ama me nti da biara me nam a na ɔmo no hyɛ me Dank. Dank herbal product wei yɛ Dank Estro wei wo nom a wahotutuo no nyinaa ɛbɛgyae. Senior na me sisi no nso ɛ me sisi o. Ɛnneɛ wo so deɛ wowɔ problem deɛ. Senior. Wei nso so yɛ Dank Procare. Okay. Sɛ wo nom Dank Procare a. Okay. Wo sisi yareɛ no nyinaa ɛbɛgyae. Saa. Wei deɛ Nyame nhyira wo. Wɔn duro baako yɛfrɛ no Dank Herbal Tonic. Wonim aduro no? Menim paa nanso na mentumi nnidi na na mentumi nda nso. Menyɛɛ bi nomee no oh charlie metae bo papapapapa. Saa. Nom bi siaa. Dank Phytocare no nso so ɛ? Koko yare bi bɛtenaa me so maa megye me ho ɛngye. Megya me nan a mogya nko ara na afei ɛsɛ fifi me to. Mentumi koraa mfa me to ntena ase. Nanso mehyiaa Dan Phytocare. Aboa me paa yi ne nyinaa firi hɔ no ma seesei made me ho. Senior yɛ fifire ti ase tete me boy yɛnkɔ. Nnuro yi, ɔbaa pemfoɔ, ɔbaa a ɔma akwadaa nufoɔ, ne akwadaa a ɔnni mfeɛ dumienu ntumi nnom bi. Wobɛnya bi wɔ herbal shops ne pharmacy shops a ɛwɔ ɔman yi mu. Frɛ yɛn wɔ 0244 017 556 anaa 0266 5933 30. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our Ɛne awoɔ no mu nsɛnsɛm ne mu sikasɛm. From the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05 444 444 53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC. Proudly a Fiakoko. Ɛm deɛ awerɛho awerɛho paa sɛdeɛ ababaawa no bɛkaa no no. Na adeɛ bɛn na ɛkɔsii yɛ adeɛ na si wɔ sɛkyerɛ ase ama atwene ana. Ɛkɔduru baabi a yɛ sikasɛm kɔ atwee ma aberanteɛ no nso nyɛ sɛ ɔnni bio. Yɛrekɔyi ababaawa no afiri maternity abere a wawoɔ no koraa no, n'ase ɛyɛ ɔbaa ne maame na ɛkɔbɔɔ bosea wɔ Amalia hɔ. Na aduane a wɔbɛdie koraa nso ayɛ asɛm ma ababaawa no adwuma a wɔyɛ ne dwetire nyinaa koraa ahye ɔde awura adwuma ɛɛ awoɔ ahwɛ nim. Wei na ababaawa no ansene ne tiri ɔse dabi o ɛneɛ ma menkɔ na mefa asɛm yi nkɔgye ofosuo ne n'apamfo na asɛm yi deɛ awerɛho na ase fam sɛ aberanteɛ bɛda so pampampan na results bɛba results no yɛ deɛ ɛyɛ nyinsɛn ɛne awoɔ na aberanteɛ ɛkɔbie n'ano a wɔse ababaawa no ɛnwuma bi a wɔyɛ ne mantam hɔ ne mmarima bi dedae mmerɛ bi Ɔkɔbɔɔ ababaawa no pum na barima bi hyɛ hɔ nti no, ɛɛ, ɛnyem no a ɔnyemyɛ na ɔde woeɛ no, ɛnyɛ ɔno a, nti ɔbɛyɛ DNA. Ampa ni ampa ne nua ne ampa. Abranteɛ yi ma yɛkɔyɛɛ DNA results no aba. Na results no akɔ akɔkɔba no, yɛyɛ nim ho maakye. Deɛ wɔn de sɛnde yɛ koraa wɔ phone so koraa code da so a wɔn ɛbɔ ahonoba sɛ bɛm ɛm DNA no atumi asi fam a nyame yɛ adom a wɔkyena yɛbɛkenkan DNA no. Ɛno nti saa bere no ɛɛ. Hwan na ebedi nkonim, na hwan na ebedi ntwo? Wɔkyena da na nokorɛ ɛbɛsi fam, na kontompo anim agu ase kyena. Sɛ yɛ ababaawa no na akɔ akɔ akɔdi abɛhyɛ aberanteɛ no a, ɔkyena yɛbɛhu ababaawa no suban. Sɛ yɛ aberanteɛ no so Ɛna ɔno ara mogya kɔnyem ɔbaa no ɛna wɔyɛ n'adwene sɛ wɔtwe daawerɛ wɔ nyinsɛn no ho a wɔkyena owuo bɛsi, nwansaa bɛsi, yɛbɛhu deɛ ɔwe aberewa nkruma ɛwɔ anomaa nye mpataseɛ hɔ. Ɛyɛ asɛm o, ɔkyena asɛm bɛsi o. Ɔno Asamoah ɛɛ ababaawa no ɔde n'asɛm bɛdaeɛ no DNA no abɛ aba abɛdu nyɛ asɛm ketewa. Nyame yɛ adom a Ɛɛ yɛ ama me hwɛ adwumakuo no ɔmo yɛ DNA no din no ɛɛ ɛyɛ deɛ bɛ din a blue print ah blue print ɛɛ ɔmo koraa no sɛ ɔmo fefa test no a ɔmo nfa nfa mfidie mu wɔ Ghana ha ɛno nti no ɔmo credibility no ɛwɔ soro paa ɛɛ radio akɛseɛ akɛseɛ a ɛwɔ Kumasi menka no saa ɛɛ blue print ɛna ɛyɛ ɔmo DNA ma wɔn a ɛhɔ ɛna sompa ase mpɛ nipa yɛso yɛkɔ yɛ deɛ ɔmo asamoa. Wɔkyena ɛɛ ntoma no bɛpa. Nkyena ntoma no bɛpa. Bɛma nsɛ nkɔ adi ni. Ɔno ase. Ɛna ɔbaa no nso ebusa no ɔsi ha mese mo nkɔyɛ. Mm. Nti wei nyɛ yɛn yɛ fault. Yɛde atɛntere na ɛyɛ pɛ. Mm. Ɔfɔ kuro bi a wɔ mu a ɛnwom bi abɛɛ sɛ wo maame baako wo papa bebree. Na asɛm papa ni. Saa nnwom no yɛbɔ sɛ yɛabɔ na mmaa no. Ɔhɔ na wɔgye so wo papa bi na wɔn agye so wo papa bebree. Wɔn ani agye. Wɔn ani agye ayɛ nipa dɛ. Nti ama ayɛ terms wo papa bebree. Nti ama nipa bi yɛ adeɛ a ohun de wosi. Nanso ɔbaa no se me se me nom ɛna ɛyɛ dɛ wo na wonyim me. Bɛrima no sɛ hwɛ me ma dwen nyɛ me kankan because mmerɛ bi koraa mehyɛ dan mu wɔ koraa me ne wo hyɛ dɛ obi bɛbɔ ɔpon no mu ɔno nso nyina soɔ no no yɛhwɛ yɛ yɛtwe yɛtwe ɛna ofo so meka saa asɛm wei. Woyɛ ɔbaa woyɛ bɛrima woyɛ adeɛ bi a be very careful. Mm. Because one, ɛnɛ mmarima no ebi a yɛn pɛ ebi bi ayɛ dada. Ɛna nso afa sɛ mmaa no nso pɛ sɛ wɔn nso bi ti yɛn. Nti adeɛ bi a nipa woyɛ biara no ɛsɛ ɔhwɛ yie. Saa din no yɛ pɛn paa ne yɛ ne yɛ nua bɛrima yɛ biribi ano ɔda ate. Wɔn na saa deɛ kɔfa baa yɛ ama yɛn nyinaa no yɛn ni ada hɔ wɔ kwan bi so. Mm. Nti woyɛ ɔbaa woyɛ bɛrima Wotu anamɔ bi ne obi tu anamɔ be very careful. Yɛn nua bɛrima no anamɔ no watu sɛ ɔpɛ sɛ ɔhwɛ mu no yɛne ne yɛ adwene. Yɛn nua baa no nso board ɔno nso nyae sɛ monkɔ hwɛ mu no nso yɛne ne yɛ ha yɛnhwɛ adeɛ mu wɔ ha. Yɛnhwehwɛ DNA DNA mu ha. Mmom mesrɛ Ghana ban a deɛ watwa mu kɔ sɛ deɛ waba foforɔ yi ɛ papa president Mahama adesrɛdeɛ a asɛm pɛ nipa ne sompa Yɛsrɛ no sɛ DNA no ɔma no nyɛ fo. Ɛmmra fam. Ɛmmra fam 1 million tete sika no. Ofo so ɛbɛboa. Ka asɛm bɛsi kuro mu o. Onim sɛ adeɛ bi a woyɛ bi a wadwene nyɛ ɔfa no wontaa nhwɛ. Adeɛ bi a wohwɛ especially wohwɛ sɛ akwadaa bi ɛsɛ wo ba. Na yɛ safo bi abɛbi wawo. Na mi dɛ kura de medwene ho a mente ase. Ɛdɛ na nyansa wɔgye yɛn tɔkwa so saa. Asafo wɔ ba baako. Na obi abɛyɛ bi na wo pa kyerɛ sɛn. Ɔntɔfo so. Ɛ mama kwaku maame nka no kora nkyerɛ o. Ɛ Ghana ha no. Amanfoɔ dodoɔ first born nyɛ ɔba. Ɔfɔ so asɛm na wo kɛn. Asɛm kɛse o. Mese mese papa bi ne ma dɔɔso. Na papa ne ma na ɔmo dɔɔso no. Na eduru anɔpa sɛ na papa ɔne ɔmo nyinaa na ɛda o. Na nkwadaa ne mfiri wɔn ma da. Nti sɛ eduru time a Ade akye no a nkwadaa no ɛsɛ wɔn so na papa no tintim casually tintim deɛ ɛbɛduru no so ɔsɛ ah ahyia so ɔno nkoa ne borɔ yɛ different ɔhwɛ wɔn anim a wɔn nsɛm nyɛ me mogya no ɔno nkoa ne mo na yɛ different nanso amememfe asantefoɔ gyi deɛ sɛ nyɛ hwee asante ɛɛ samafoɔ sɛ wɔn pɛ wɔn wɔn dodoɔ ne nte sɛ ɛne ate deɛ mepɛ sɛ meka nyinaa ne sɛ ofosuo di yɛ ne no sɛ bafo a obi adwene bɛn ne fan ofosuo ne obi hwɛ ne ba. Nso omiimii. Obi rehwɛ ne ba, omiimii sɛ akwadaa yi deɛ, ɔhwɛ ne nsa nsoa, ɔhwɛ n'anim ma, ɔhwɛ n'abusua mu, ɔhwɛ n'akyi, hwɛ n'anim a, akwadaa ebi mfiri abusua mu. Akwadaa bi wɔ hɔ ɔyɛ stubborn, ebi nni abusua no mu nanso ɔyɛ stubborn. Ɛno ɛkɔba saa a, awofoɔ no, maame, papafoɔ no mu bebree mpɛ wɔn adeɛ ayɛ dada na ɛkɔba ne sei, ɔfo nsuo, wobɔ no ɔde amememfe na ɛhwɛ. Saa ara nso na yɛn nuammaa no nso bi wɔ hɔ a wɔnim pefee sɛ nyinsɛn wei, wɔn na nim baabi a nyinsɛn firi ɛna ɔde bae, kwafiri kwan mu na ɔnso de abɛhyɛ bɛrima. Ɛno nti no fɛs no Nyankopɔn koraa na ayɛ adom. Fɛs saa nneɛma wei nya DNA na yɛtu kwan fa plane kɔ South Africa. Ɛnɛ de Nyame adom ebi wɔ ha. Enti wokɔnya obi wɔ koraa na ɔne ayi Londonfoɔ anaasɛ South Africafoɔ no links. Obi nso yɛ bi wɔ ha yi ara nanso yɛanyɛ bi wɔ yɛ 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 na wobɛkae. Ayɛ Cynthia mo case yi. Ahu, nkurɔfoɔ suro adeɛ wei yɛ adeɛ a yɛde bɔ nnipa kɔkɔ. Wɔkyena, owuo bɛsi na wansan asi. Yɛn ho deɛ ɔwe aberewa nkruma. Nkurɔfoɔ suro, yɛntete ho nkɔ baabiara. Yɛn deɛ yɛnim deɛ ɛwom. Ɔkyena ɛne ɛbɛhwɛ. That's all. Wei yɛ kɔtɔkɔ ne has. Wo maame baako. Papa bebree. Wuo, yɛnkɔ. Eh, blueprint foɔ no ara na ɛba abɛkenka yɛ. Nti ɛkyena deɛ, anoma nye pataseɛ, hɔ bɛtɔ dinn. Eyi deɛ kɔfa mfidie mu o, nyɛ yɛ ya. Kɔfa mfidie mu. Kɔfa mfidie mu. Maame tia. Ɔfɔ so bɛrima, ɛɛ bɛrima bi wɔ hɔ a ɔwo a ɔmpɛ ne ba ahwɛ dada. Nti sɛ ebia na ɔne wo wɔ hɔ no na bɛrima bi bɛfa hye baako bi bɛfrɛ wo anadwo bi a na ɔde ɛno ayɛ nyinasoɔ. Na ɔfɔ so bɛrima bi wɔ hɔ nso so a na ɔde yɛ nyinasoɔ yi na ebia ne nyinasoɔ no so yɛ ampa. Cause ɛma yɛnyɛ ɛbɛ adwamammɔ ofosuo bɛma mm. yɛyɛ smart very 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 smart i'm telling you ɛma dodoɔ no wɔ hɔ ne bɛrima ɛna ɛda sɔre da biara nso no meka akyerɛ ɔbɛkɔ akɔbɔ adwaman da biara da ɔpɛ nso no ɛnyɛ adeɛ a bɛrima no bi ho ɔyɛ very smart Cos ɔkɔ dwom koraa otumi bu curve na wakɔ owie a na watoa so aba ɔbɛba sisi adan a oh na maame no koraa mpo mekɔɛ mankɔto no ne adeɛ enti bɛɛma no ebetumi aba sɛ n'adwene mu a ɛyɛ no kesene no ɔbɔ so ɔbɛma who knows ebetumi ayɛ sɛ ampa ɔbaa no twa fa nkyɛn na ɔbaa bi nso wɔ hɔ ɔfɔ so ɔbɛɛma me ankasa me nim pefee sɛ Saa nyinsɛn wei sɛɛ deɛ, ɛwɔ mu sɛ me ne mmarima bɛɛ mmienu na ɛdaa yɛn nso, yɛse ɔbaa wɔnyem na ɔnim ne kunu. Because ovulation time no, anaasɛ berɛ a yɛfa nyinsɛn no, ɔfɔ so bɛma, mekɔɔ wo hɔ, anaasɛ me ne me kunu Nana Yeboah na ɛteɛ, na sɛ ebia menim sɛ me ne no ada, but saa time no na mennya nnuru me ovulation period. Ma menstruate awie, within that days no ansa na mabɛsi me ovulation period no mu no, me ne ebia ɔno ne daeɛ, ɛna ovulation period no nso no, me ne me mpena bi kɔdaeɛ a, of course ɔbɛma nyinsɛn ba a, n'adwene bɛyɛ ne sɛ, sɛ bosome wei deɛ me ne me yere ayi, yɛbu a, yɛbu asi ama adɛn nti no, ɛne ɛyɛ mea, but na ɛnyɛ ɔno a. Nti ɛyɛ nneɛma pii nti na mmaa no bi wɔ hɔ adwamammɔ yɛyɛ very smart wɔ mu. Yɛne bɛ bɛrima no te hɔ koraa ebetumi abɔ adwaman wɔ n'anim nso wonhu. I am telling you. Eti deɛ bɛrima no yɛɛyɛ ne deɛ ɔfɔ so bɛrima kwan bi so no me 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 ne no yɛ adwene sɛ ɔkɔyɛ deɛ na ɛno nso pɛ ɛne adeɛ ebetumi ama ne tirim ayɛ no fine nea wɔhwɛ ne ba na wahwɛ no na ɔbaa no nso so no. Ɛnyɛ ne deɛ so a na ɔkɔ ne baabi. Na ɔkɔ ne baabi. Wabɔ ka koraa mpo ɔno ɔbɛtumi aka sɛ ɔregye na ɔregye n'adeɛ. Nti bɛrima no a ɔwɔ kasaprɛko no ɛ wɔkyerɛ Nyame yɛ adom a ɔmmra. Mese sɛ ankɔ yie na wabɔ ɔbaa no ho akwadaa no ho ka sɛ dɛn ɔbɛtumi aka akyerɛ ama yɛagye ama no because ɔnyɛ ne ba na wama no asisi no. Sɛ ne ba nso so deɛ ɔfoɔ soɔ bɛrima mmoa bi wɔ hɔ ɛbɛtumi de aboa ama no ahwɛ akwadaa no a ne yɛahwɛ no. Sɛ yɛntumi mmoa no nso so na sɛ ebia kwan a ɔbɛfa so a ɔbɛhwɛ n'adeɛ no ne yɛagya ama no na wahwɛ n'adeɛ. Nti Ɛyɛ nneɛma mmienu wei sɛ biribiara tumi si, who knows tomorrow, ɔkyena hwan na nim deɛ ɛbɛtumi asi wɔ mu nti no anything is possible fo so bɛma yɛntwɛn ma ɔkyena da Nyankopɔn mfa nom yɛn ɔde dom yɛn a yɛbɛhu deɛ susu ade bɔ ɔde hunu bɛkɔ akɔfa meda ase. Wode it is possible yaba ha. It is possible eh, biribiara yɛ possible oh with God. All things are possible. Nti ɔbaa no wɔ awerɛhyɛmu sɛ biribiara bɛkɔ yie de ama no. I'm telling you, bɛrima no nso wɔ awerɛhyɛmu sɛ biribiara nso bɛtumi akɔ yie de ama no. Bɛrima no akokoduru no ano ɔdene. Yes. Bɛrima no sɛ dabi bɛyɛ DNA. Na wonim sɛ last month mentwa w'ano. Nnipa mmienu papa panyin wɔyɛ ɛyi Alhaji. Wɔse maame maame yɛ boa sɛ mpɛ nipa kɔ mpɛ sɛ mo boa me na meyɛ me ba no baako DNA. Ɛna me se adɛn a ɔse nhu sɛdeɛ ɔse fofo ɔse foforo nneɛma no ne esi n'ani so yɛ hyehyeehye ne twi ne mu nna hɔ na ɔse daabi wɔhwɛ akwadaa no a ne n'ani yɛ ɔyɛ bi na n'abusua nyina mu ɔkyini wɔ mu a ɔhu obi akwadaa ne sɛ no. Ɛna mesɛ ne maame no ɔse daabi ne maame no na ɔgye ne di deɛ but akwadaa wei nko ara no nti yɛmma nam sɛ ɔmoa ɔmoa ne ho na ɔmmra na ne boɔ nyɛ den. Baako nso frɛɛ yɛ ɛnso saa nti ɔmo nso ɔmo yɛ nti this year de Nyame yɛ adom a mefi sɛ next year no yɛbɛyɛ DNA mu na ɛbɛtumi aboa ama nkwadaa no hwɛ no nso atumi akɔ yie. Okay, Denise Uncle. Akoa bi wɔ hɔ a ne ne yɛ sɛ kusie. Wɔsɛ wɔn sɛ yɛ a wɔafa ne saa. Yɛ ne nyara kyerɛ sɛ nyɛ ɔba. Ɛsɛ kusie onya bɔgye mu opie hɔ a ɛno so krakrakra ɛyɛ saa na ɔteɛ ba biribi na ɛde na pie. Nti ɛtɔ bere bi wɔ abrabɔ mu ɛtumi si. Obi wɔ so abortion pills a yɛnom gu ne so nti ne nyinaa ɔtumi titim bɛduru a ɔyɛ hustler boy no aba. Aha nti yɛ a wɔn mfa. Kwaku na sɛ saa akɔda yi a wɔn twe ne ho ma nso yɛ kɔ yɛ DNA yi according to wɔn maame no ɔno ana kan n'asɛm o wɔn nom aduro bɛ three times akɔda no ama nti sɛ ɔno wa mi nso ba bɛhwɛ wiase. Wɔn agye tablet ne kura wɔde bɛdi adanseɛ nti wɔn saa no wɔn ba wɔn wɔn yɛ biribi wɔ hɔ ba wɔyɛ nhyira ba yaw nea mɛka ne sɛ bɛn nipa nipa bɔne o nipa nipa bɔne ɛkyena asɛm bɛsi. Na ɛyɛ kyena na yɛbɛka nti, me reserve me comment no na maka akyerɛ obi a ɔtie. Asɛm bɛsi kyena o. Ɛkyena, sɛ ebu bɔ ɔbaa anaa ebu bɔ bɛɛma, nipa koro bɛbu abɔ no, menhunu kwan a ɔbɛfa so apue afiri dan mu akɔ. Ɔbɛto akyɛ me. Mebɔ wɔn amaneɛ ato. Menhunu kwan, because ebu bɔ ɔbaa a, wontumi ne bɛɛma mmɛtena ase wiase, wonim sɛ ɔna ɛbɔ akɔnma anaa abɛyɛ biribi a ɛte sei. Ɛkɔbu bɛ bɛɛma a, wontumi nkɔda obi babaa so mmu pa na akwadaa baeɛ a ɛwɔ sɛ ɔhwɛ no ma ɔno nso fili sɛ ɔkɔɔ mpenatweɛ bi no a, wommɛma n'ani nyɛ ne ya sei. Nti da kyena no deɛ baabi a ɛbɛte afa biara no nipa korɔ sɔre yɛ bɛyɛ dene mfa nkonkɔn. Ne ho bɛfɔ paa. Ok ɛkyena asɛm bɛsi ɛnti ɛkyena DNA no asi fam a ɔkyena yɛbɛkenkae ɛmu nnwom a ɛbɛba nyinaa no nkonimdie ɛbɛyɛ kuropo twedeɛ mpɔn. Ɔpɔtɛkyerɛkyerɛ mo ba mo mpɛ powder nsia obi abrɛ paa wɔsi ɛbɔ ne nipa korɔ na ɔyɛ no wabrɛ sɛ bɛrima no so ɔbaa no ɔmo nyinaa brɛ nti wɔsi ɛbɔ hyire. Kɔsɛ Sɛ ɛyɛ ɔbaa no bɛdi nkonim a, animguaseɛ apepa. Sɛ bɛrima no nso bɛdi nkonim a, na kyerɛ sɛ wo no wopɛ sɛ ɔbɔ kahunu. Ɛno nso deɛ ɛya. Sɛ ɛntumi mpae. Chief producer sɛ ɛpae a, Ghana kɔɔto nko ara na case pae o. Wei deɛ ne wei deɛ mpae. Ɛyɛ deɛ ɛkɔ pae. Yɛnkɔ ne ɛne Kitima Herbal Center nkɔ nkɔtwetwe nkɔmmɔ ama me ne wansɛe yadeɛ. Nnipa bɛnya nso so a na ɛyɛ yade koro yi ara. Nnuru papapa a wobɛtumi anom a ɛyɛ abibiduro, ɛyɛ Kitima Herbal Center ɛna saa bere yi ɔtumi de nnupa ba. Madi kan aka akyerɛ wiase man nyinaa sɛ me ankasa papa yi mɛtumi de me nsa asi me bo adi ne ho adanse a ɛyɛ adanse turodoo. Na maame bi a ɔfiri Boase baeɛ a ne kidney ɛho ate kyema na ma sista no na ne honam nyinaa honhono saa tam koraa na kɛtɛkyɛw bɛma te ase ne honam nyinaa honhono papa yi baayɛ ɛne ne di nkɔmmɔ sɛ mɛma no aduro na menye no hwee na ne ho tɔ no a ɔde naase aba na wɔtwe mmienu pɛpɛpɛpɛ sista no ba koraa ne ehu no Na akyiri asɛm nso deɛ ɛyɛ asɛm foforɔ. Kitima memo akɔ aba. Panipa biribi abɔkɔɔ deɛ. Ama me ne wansɛ yadeɛ. Nipa bɛnya nso so a na yɛ yade koro yi a. Na wokɔ Kitima Herbal Center so so a ɛɛ abibiduro korɔgyen ɛna ɔde tu yadeɛ aseɛ. Kitima matiefoɔ tie o. Ah, Kitima Herbal Center deɛ ɛnya bɔ mpa yɛ wie sei a na yɛakyerɛ wiase nyinaa sɛ yɛ Kitima Herbal Center yɛ na yɛde gonorrhea anaa ababa so kɛnɛrɛ no aba wiase anaasɛ aba Ghana ha a yɛsan ka kyerɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ aduro no a yɛde aba no ebi ni Ghana ha na aduro no nso a yɛde aba no Kitima Herbal Center nko ara na wobɛte saa nsɛm foforɔ yi afiri wɔn asoɛeɛ ɛnte saa ɛɛ Ghana ha baabiara ni hɔ a saa nkɔmmɔ a yɛne wo bɛdi wate bi afiri wɔn anom da Adɛn ntira? Kitima Herbal Center, yɛne yɛaba ne yɛabɛka akyerɛ wo sɛ saa gonorrhea no anaasɛ saa syphilis no, yɛde wo. Kitima Herbal Center nko ara na abɛka akyerɛ wo sɛ saa gonorrhea yareɛ no, kyerɛ sɛ ɛnyɛ yareɛ a ɛyɛ dɔkta yareɛ anaasɛ dɔkta bɛtumi atiriti ama no akɔ. Kitima Herbal Center nko ara na yɛabɛka akyerɛ wo sɛ saa gonorrhea yareɛ no, ɛyɛ mmoa Enti Kitima Herbal Center nko ara na yɛbɛtumi ama wo aduro ama woanom aduro no ama no akum mmoa no afiri wo wedeɛ mu anaa wo yam hɔ anaa ama wo nipadua mu wo nipadua mu abira wo nipadua no wote ase agye sɛ Kitima Herbal Center na wabɛnya saa nsɛm yi nyinaa wɔ hɔ. Ɛdeɛ nti na yɛka kyerɛ wo sɛ yareɛ no ɛde wo ɛfiri sɛ yɛwɔ abɔfra bi wɔ hɔnom a yɛde yareɛ no awo no na ɔyɛ abaayewa. nanso so no wɔne bɛrima nhyia da, nanso so wobɛhu no na n'ase ɛbɔ nka, sɛbe na wurahyɛ gu no, sɛbe na kyɛ sɛ Infection nnoɔma a ɛkɔ so wɔ hɔ no ɛyɛ bebree. Ɔbɛkɔ hospital ne aka akyerɛ no sɛ ɛyɛ infection. Na kyerɛ sɛ ɛyɛ awoom na saa akwadaa no nya firi yɛ. Awoom, adɛn ntira? Ɛfiri sɛ ne maame ne ne papa no wɔn nyaa saa yareɛ no wɔn annya ano aduro ɛna wɔn de awo saa akwadaa no. Doctor mpɛn pii no yɛ a na ɔmanfoɔ bi taa ka sɛ ɛnam saa yadeɛ no gye sɛ wo ne wodi ahyiamu nko ara, ɛte saa? Mepakyɛw ɛnte saa, ɛyɛ nnoɔma bebree na yɛbɛka aba abɛsi so. Ɛnti Kitima Herbal Center na ama yɛate aseɛ sɛ saa nso na ɔba bɛrima yɛawo no nanso so ɔno no ne bɛrima epieɛ no ayɛ ketewaa bi ɔntumi ne bɛm ɔbaa nhyia da wɔ asase yi so ɔntumi ne ɔbaa nhyia da o wɔ asase yi so wabɔ ne bra sisi ne dan ayɛ no bibia wɔ n'agyapadeɛ but ɔbaa pɛ ɔntumi ne bi nhyia wɔ asase yi so ade ntira ne bɛrima epieɛ no ayɛ ketewaa bi saa nso ne yɛka kyerɛ sɛ deɛ ne bɛrima epie kɛseɛ no nso so no ne deɛ yɛ low sperm count. Na saa low sperm count no na yɛka kyerɛ wo sɛ sɛ ɔne ɔbaa hyia na sɛ adaa Nyankopɔn bɛka sɛ ɔwɔ no anaasɛ yɛfono no ɛntɔ mu no, ɛnam sɛ saa yareɛ no nti no, nnipa no akoa no ɛba no ne nyina ntumi nhyia, nti tɔ mu a na akora no afiri yɛfono no mu na yɛfono no asɛe. Na deɛ ɛbɛyɛ yie nso na yɛka kyerɛ wo sɛ ɛno no wobɛwo akora no, ɛyɛ sentence bebree na abɛhu akora no ho. Ebi bɛyɛ nsuo ba, ebi sɛ ɔyɛ bosom ba, Ebi nso, wobɛwo akwadaa no, na kyerɛ sɛ n'adwene mu ɔdi mfeɛ bɛyɛ 40, nanso so wobɛhwɛ n'adwene mu no, ɔkyɛn sɛ obi a wadi mfeɛ bɛyɛ num. Obi wɔ hɔnom a, deɛ ehu koraa ne sɛ yɛde bɛwo saa akwadaa no a yɛbɛwo no ato asase so no, na ɛnam saa yareɛ nti no, ne yam anaasɛ ne yam nnoɔma no amfɔme yie. Akwadaa no nyini sɛdeɛ koraa no a, ɔbɛwu. Ɛna yɛka kyerɛ no sɛ yɛfrɛ no abamawuo. Ɛnyɛ Kitima Herbal Center, wonte saa nnoɔma wei bi da. Ɛno na wo bɛrima woanhwɛ na sɛ wo Wobɛka sɛ, Ɛnna ɛte sɛ wobɛkɔ akɔtiriti hospital. Ɛnna maka akyerɛ wo sɛ, ɛnyɛ dɔkta biara nni hɔ a obetumi atiriti gonorrhea ama saa mmoa no, obetumi akum baako koraa. Enti wobɛtiriti awie no, yɛwɔ blood group bi wɔ hɔ nom a wotiriti a bɛyɛ sɛ mfie mmiɛnsa, wobɛte sɛ ebi a yareɛ no koraa ni wowedeɛ no mu. But still a na yareɛ no da wɔ hɔ. Ɛno na woanhwɛ yie a wobɛduru baabi no, wobɛhu sɛ na abɛɛma mogya wo pepɛpepɛ. Wobɛhwɛ no na abɛɛma no nyinaa ahi aka ketewaa bi. Na bi a meka kyerɛ wo sɛ yareɛ kum Ɔbɛrima bɛrima yɛ gonorrhea. Bɛrima bɛrima deɛ ku no yɛ gonorrhea ɛfiri sɛ ɛyɛ mmoa. Mmoa no bɛtumi adidi wo bɛrima anim ama bɛrima no awu koraa. Na saa yareɛ no koraa ɛsan ba wo so a kyerɛ sɛ wo na wate nka koraa yera. Obiara ni hɔ a yareɛ no ba no so a ɔte sɛ ne kɔn dɔ biribi koraa. Enti wobɛhu ara no na ɔbɛrima no ayɛ ketewa bi no, ɛhɔ na ɔhwɛ obi te hɔ ɔbɛka akyerɛ wo sɛ bra na ɔmfa ahama bi mfa ho anaa ɔmfa ne nsa mfa ho na ɛbɛyɛ kɛse. Mepaakyɛw wo boa. Ɛno na meka kyerɛ wo sɛ saa yareɛ no wɔ mu no, wode no ketewa saa na ɛkɔeɛ no, wobɛsa de aba na obi anim adanseɛ a wo yere a wode firi n'anim kɔeɛ no, ɔna ɛbɛdi mu adanseɛ. Ketewa no na ade baeɛ. Ɛno na meka kyerɛ wo sɛ sɛ woanhwɛ yie a, mmoa no, Ɛnam sɛ wɔretiriti wɔn mu na wɔntumi nwu no nti no, wɔbɛwurawura wo wedeɛ mu bebree, na wɔn no, wɔbɛtumi awura akɔduru kotodwe. Wobɛkɔ hospital no, yɛbɛka akyerɛ wo sɛ nkotodwe no awe ama no aka nkasɛɛ. Wo, wo tiri anyɛ yie a, wɔbɛhyɛ aduru wo nan ase, na ɛhɔ na wɔbɛkɔ akɔto nkosua no agu. Na woanhwɛ yie a, wote hɔ na wo honam hyehyew. Ɛno deɛ na kyerɛ sɛ sɛfe asɔfoɔ atorofoɔ anasɛ adiyifoɔ anasɛ nnipa bi a wɔkeka ho no deɛ na wɔn anya ho. Wahwɛ abɛkyerɛ abosom so because sɛdeɛ wɔn ho hyehye wo no ɔbɛka sɛ obi koraa na ato abɔ odua anaasɛ obi na ato odu ɛso ɛyɛ gonorrhea mmoa no asentence na ɛyɛ wɔ saa. Wahwɛ a wohyɛ mpaboa wɔ nan nan so so mpaboa no wobɛkɔ sɛ mpaboa koraa nhyɛ wo. Wopa wode bɛkɔ ha ne baabiara sɛ mmoa no mfiri wo wedeɛ no mu a saa wo nan no a wohu no saa no ɛnkɔ da. Na n'adeɛ baako a ɛhu koraa ne sɛ, sɛ gonorrhea no, sɛ ɔnante ba wo yam, ɔbɛduru wo yafunu mu hanom a, hey, mepaakyɛw, wɔde yareɛ ahodoɔ bebree, na mepaakyɛw ate sɛ yɛaka akyerɛ wo sɛ infection akum nipa da. Nanso so mmerɛ biara no, ɛnsa na infection bɛkum nipa no, yɛbɛka akyerɛ wo sɛ ɛyɛ ulcer anaasɛ typhoid. Because ɛnya ɔbɛduru wo yam, mmoa no bɛtena wo yam sɛ pɛ, woanhwɛ yie a, ɔbɛtumi ama wo yam ayɛ kuro. Na saa aboa no ɔbɛtena yam na sɛ wonya saa yafunu yadeɛ no a, mepaakyɛw, wode bɛkɔ wuo mu. Ɛnyɛ Kitima Herbal Center ɛna wobɛhu no ama no atumi ama waduru ama saa mmoa no awu a, mese baabia ni hɔ akɔ a wobɛnya ayaresa. Na dɔkta biara nso ni hɔ a wobɛkɔ a wobɛtumi akum mmoa no ama wo. Yɛfeɛ ma no to dwa. Agye sɛ Kitima Herbal Center. Yɛn no, yɛma no, yɛde to dwa. Ɛyɛ 0246. 0246. 91. 91. 47. 47. 17. 17. 0539. 0539. 70. 70. 68. 68. 81. 81. Eti mepaakyɛw. Yɛnsi so biem. 0246. 0246. 70. 70. Mepaakyɛw 0246. 0246. 91. 91. 47. 47. 17. 17. Ɛna 0. 0539. 0539. 70. 70. 68. 68. 81. 81. Ɛno te Kitima ne ma no na egu TV screen no so no, ɔdɔfoɔ hyɛ no nso na frɛ Kitima na mmoa bi a ɔde bɛma no ɔntumi fa mmoa no ntu wo yadeɛ no ase mfa ma wo. Dɔkta yɛntie o. Enti yɛka kyerɛ wo sɛ saa yareɛ no sɛ nya bɛtɔ wo yam a, mepakyɛw, obetumi ama wo yam ayɛ kuro, na kuro no a ɛbɛyɛ wo yam no anaasɛ ɛbɛyɛ wo yafunyadeɛ no, ɛbɛtumi afa hɔ saa abɛpue wo mene mu. Woanhwɛ a ɛbɛka kyerɛ wo sɛ ɛyɛ kansa anaasɛ ɔksa na ɛyɛ wo. Ɛbɛmu wanum ɔksa duro, wobɛnum ɔksa duro ne kansa duro no ara masa, wobɛpa aba. Ɛso na ɛyɛ saa sentence no ara na ɛha wo. Obɛtumi afa hɔ saa de aba abɛwura wo tirim. Woanhwɛ a wobɛkɔ dɔkta no, ɛbɛka kyerɛ wo sɛ w'ani no a ɛha wo no, ɛyɛ glaucoma. Mepakyɛw, Wo deɛ ma dɔkta no baabi a glaucoma no wɔ biara no, wo tiri no ankasa koraa no nsuo tumi ba bɛgyina mu. Mepakyɛw, saa infection no, ɛtumi ma nipa dasani adwene tumi sɛe. Nanso so no, wonte no baabiara da, agye sɛ woaba Kitima Herbal Center ɛna wate saa nnoɔma wei nyinaa. Mepakyɛw, saa infection nsɛm a yɛka yi, ɛnyɛ no nko ara na yɛsa ho yare o, na deɛ infection yɛ wɔ wiase no, mepakyɛw, ɛnyɛ no bi na Yɛ a na wote no o. Sɛ ɛnyɛ Tiktima Herbal Center ɛna yɛbɛba abɛkyerɛkyerɛw saa nnoɔma yi mu a, mepaakyɛw, hɛba bie no abɛte saa nnoɔma yi bi anaasɛ saa asɛm bi ɛwɔ n'apaawa so ɛwɔ Ghana ha anaasɛ Abibire mu ada. Na meka kyerɛ sɛ ɛnam saa fashion yi nti no, ama mmarima bebree anaasɛ mmarima bebree atwa awoɔ. Bɛrima bi wɔ hɔ nom ɔtumi awo bɛyɛ sɛ baako anaa mmienu, but ɔbɛhyia bɛrima ɔbaa foforɔ no, wobɛhu sɛ no ɔntumi nwo bio. Infection yi nti ama bɛrima ɔbaa paa yɛyi n'awodeɛ nyina fi. Infection, kyerɛ sɛ, ɛɛ, ɛba sɛ ɔbaa retiriti a, adeɛ baako a ɛhu koraa ma ɔbaa ne sɛ, ansa na wabɛtiriti saa infection no, wobɛhu sɛ wotiriti no a mmoa no ntumi nwu no nti no, mfɛ, mmoa no bi bɛtumi akɔdi wo yam na ebi abɛdi out. Na wobɛhu sɛ ansa na infection no bɛyɛ wo saa no so no, afei na na wo tupu no n'ano nyinaa bɛyɛ den, wo ne ɔbɛrima koraa bɛhyia no, wobɛhu sɛ nsuo no koraa ntumi nkɔ. Wowɔ hɔnom a, wobɛhu sɛ bɛm, ayi, mmoa no wɔ akyire a wɔpem wo paa, wɔ wɔ ase. Mepakyɛw, woanhwɛ a wode bɛnante baabiara. Sɛ woamma Kitima Herbal Centre na yɛammɔ wo aduru amma wɔankum saa mmoa no amfiri hɔnom a, mepakyɛw, wobɛdi nkoguo paa. Enti mesrɛ wo, sɛ wo a wohu saa sentence wei, wobɛhu sɛ ɔbɛma, bɛrima bi wɔ hɔ a ne bɛrima mu tumi yɛ kuro paa berɛ a ɔntumi koraa ne ɔbaa mfa nhyia. Bɛrima bi wɔ hɔnom a ne bɛrima no, mepakyɛw, mogya nyinaa, ɔne ɔba, ɔne ɔba ahyia pɛ, wobɛhu sɛ na mogya nyinaa ɛfiri mu ba. Bɛrima bi wɔ hɔnom a, mepakyɛw, wobɛhu sɛ ne bɛrima no, kyɛ sɛ, ano, Kyerɛ sɛ, yɛka sɛ yɛka a, ɛde nsɛm bebree anaasɛ ɛde sentence bebree na yɛbɛka. Na yɛka no saa, nyɛ ɛno nko ara na yɛtumi yɛ. Saa na meka kyerɛ wo sɛ, saa nnoɔma mmienu yi a yɛbɔ din yi, sɛ saa yareɛ wei ne hepatitis deɛ, mepakyɛw yɛmfa mfa Kitima Herbal Center fie. Yɛwɔ hepatitis a, mɛka sɛ mmerɛ biara deɛ ɛma Saa hepatitis no ne ho hu kɛse paa ne sɛ, sɛ ebi wɔ hɔnom na sɛ ɛyɛ wo a, woanhwɛ a de bɛkɔ hospital, nanso hospital bɛ treat wo anaasɛ wɔbɛyɛ wo lab, wonhu yareɛ korɔ no da. Ɛfiri sɛ ɛtumi yɛ wo, wobɛhu sɛ woyɛ aberante anaasɛ ababaawa nso so na woadane aberewa mono. Ɛdeɛ wafɔn ara na wofɔn. Na saa yareɛ no ɛtumi ba fie mu a, woanhwɛ a ɛbɛtumi ayɛ nnipa bɛyɛ sɛ mmienu, mmiɛnsa, nnan adeɛ wɔn abom. Nti mesrɛ wo, sɛ woakɔ Ɛɛ, anaasɛ wotu kwan na sɛ wokɔpɛ adwuma bi na ayɛ na sɛ yɛaka kyerɛ wo sɛ hepatitis wɔ ho a, mepaakyɛw mfa baabi asɛ Kitima Herbal Center because wo ɛhɔ nko ara na woba a yɛbɛtumi de no ato so na saa hepatitis no ɛmu mmoa ne biribiara no yɛbɛtumi abrɛ ne nyinaa ase anaasɛ atu aseɛ koraa de ama wo because nnipa bebree atena ase aka akyerɛ wo sɛ saa yareɛ no ani aduro nti binom koraa deɛ wɔn frɛ Kitima Herbal Center sɛ Kitima Herbal Center saa yareɛ wei a wobɔ so no deɛ mepaakyɛw Sɛ yɛka sɛ yɛbɛgye atom paa na yɛboa but amanfoɔ baeɛ no a opolisi wɔn hu sɛ yes aduro no ɛyɛ adwuma. Adu papa wɔ Kitima. Me nnaadaa wo. Enti mesrɛ wo sɛ wo na wogye akyinnye a mepakyɛw mma obi nnaadaa wo koraa. Wo dea ne sɛ wobɛba na woaba bɛgye aduro no bi. Na woba koraa yɛsan de tam so abɛsan ato aduro no so na yɛakyerɛ wo sɛ ampa aduro no aduro no gu wo yam a woabɛhu sɛ aduro no ɛyɛ adwuma. Enti mesrɛ wo tutu ammirika bra Kitima Herbal Centre. Na Kitima Herbal Centre Yɛ adeɛ baako a yɛtwa toɔ koraa sisi amanfoɔ tu amirika kɛseɛ paa ne hernia. Mepakyɛw hernia no woba Kitima Herbal Center na sɛ da wayɛ ase a ɛyɛ 3 4 days na yɛyi ne nyinaa firi hɔnom. Ɛna mmaako mmaako mmiɛnsa anaa nnan na yareɛ no nyinaa firi hɔ. Ɛfiri hɔ a ɛnkɔe o. Yɛbɛma ɔduro no ama wanom akɔduru baabi ansa na yɛama wayɛ dɛn wagyae. wobɛhu sɛ yareɛ no nyinaa afiri hɔ ama wo ho atɔ wo. Enti mesrɛ wo, mma ntena hɔ ma obi nnaadaa wo sɛ yareɛ bi nni aduro. Yareɛ biara nni hɔ a ebi nni Kitima Herbal Centre a woba a yɛntumi nsa wo yareɛ. Yɛde aduro papa Enti bɛka ho. yɛde aduro bɛka wo ama woahu sɛ aduro, yɛde aduro aka wo. Okay. Mesrɛ wo, me, me, mede m'ano retwa so no, na meka kyerɛ wo sɛ, sɛ wowɔ cancer, Cancer because ɛyɛ yare a manfoɔ aka no cancer ɛni aduro mepakyɛw agye sɛ wama Kitima Herbal Center sɛ cancer na atɔ wo yam sɛ atɔ wo awodeɛ ano sɛ ɛda wo nufu mu wo deɛ ano sɛ wobɛba abɛduru Kitima Herbal Center yɛbɛma aduro ama saa yareɛ no nyinaa afiri hɔnom ama wo so wade ho koraa nti mesrɛ wo obi wɔ hɔnom a yareɛ no ɛtumi twa ne nufu no nyinaa ato atwɛn ama no aka no ayi wo deɛ bra baabi a yareɛ no wɔ biara yɛde aduro no ka Ɛbɛwura mu ayi yareɛ no nyinaa afiri hɔnom ama wo nufu no asan apue ama woahu sɛ ampa sɛ Nyankopɔn kaa sɛ yɛnni aduaba no, yɛmfa ahama no nyɛ aduro no, ɛwɔ deɛ ɔde ama no. Nti Kitima Herbal Centre, yɛn nɔmba no na yɛsan de to dwa no. Yɛn nɔmba no yɛ 0246. 0246. 91. 91. 47. 47. 17. 17. Ɛyɛ 0246. 0246. 91. 91. 47. 47. 17. 17. Ɛna yɛwɔ 0539. 0539. 70. 70. 68. 68. 81. 81. Da me sɔre na me tu me nuanom nyinaa fo sɛ ɛsɛ prostate no adɔso. Obiara bɛba Kitima Herbal Center no, bebree naa na yɛde rɔba ahyɛ wɔn. Mepakyɛw, saa gonorrhea no a yɛka no, ɛtumi ma prostate papapapapa. Enti mesrɛ wo, wohu sɛ biribi saa na wontumi nwo nso a, tutu amirika bra Kitima Herbal Center. Na woba nkunimdie bɛ, kyerɛ sɛ, yɛbɛma oduro ama woayɛ bɔkɔɔ. Na mmarima no a, mepakyɛw, moanya bɛyɛ sɛ 75 ne 80 no a mose mo mmarima nyinaa wu agyere gorɔ koraa no, mommra na moba Kitima Herbal Center a, Oforisuo, mm. yɛbɛsan ama wɔn akɔ wiase foforɔ mm. ama wɔn ahu sɛ ampa aduro wɔ hɔ. Bɛnyane no. Yɛbɛnyane bɛma no ama wopɛ sɛ berɛ wodi bia. Ɔbɛma no ada na ah. ɛtɔ nkokora bɛnyane no. Oforisuo, mɛsɛ ɛyɛ mmoa ɛna ɛyɛ saa de no. Woba a yɛde aduro no ma wo a, wobɛnwane ama woahu sɛ woaba wiase foforɔ. Okay. Yɛne Kitima Herbal Center na ɛtwetwe nkɔmmɔ no. Kitima Herbal Center sɛ menka kyerɛ no anwummere sɛ ɔbɛma no ɔretɔ nko. Na ɔno no nko a wɔretɔ no mfa dede bi a ɛreba biara bɛtɔ no deɛ ɔbɛda. Nti ɔbɛma no ada. Kitima sɛ menka nkyerɛ sɛ brɛ yi na buronya yi ɔbɛmo atenka, ɔbɛmo adi bi na nneɛma akɔ nkan paa ɛde ama na wakɔ wiase foforɔ. Na ɔbɛma deɛ ɔte ase a ɛma ɔbɛma nwu. Kitima na ɛsɛ menka nkyerɛ wo saa. Nti yɛnkɔ Kitima hɔ na nneɛma nkɔ nkan. Ee tete tubafoɔ yɛbɛbɔ yɛn ntaban mu, yɛnam soro, yɛsan nam fam, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɔdɔfoɔ yɛko akɔ yɛn anim na yɛn anim tee. Wei ne sompa asɛmpɛ nipa, wei na wiaseman nyinaa ase ɛyɛ Asanteman. Yɛagye atom na yɛnom asomdwoe abua no. Wɔdɔfoɔ, yɛreka akyerɛ obi biara sɛ, asisisɛm apo mente me ho ase. Ɛno na ade bɛda asompa ase mpɛ nipa a, ne yɛapɛ no pɔmasi berɛ, ne yɛde ama wo kama, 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 kama. Yee! Ewiase ne mu nsɛm oo. Ewiase ne mu nsɛnsɛm oo. Ɔdɔfoɔ, ɛɛ, ɛnɛ Nsɛm a yɛde brɛ wo no, awerɛhosɛm wom paa o. Na eh, producers yɛ adwuma wei wieɛ no, eh, weekend no wɔn ayɛ adwuma papapapapa. Ɔmanfoɔ ne me bɛyɛ adwene a yɛde asɛm bi bɛtoo yɛ apono so sɛ ababaawa bi a wɔne ne kunu wɔ boase. Na mekɔpɛ biribi abɛdi aduru baabi a ne me bɛɛdɛn nenam. Ababaawa no tu kwan de akɔ Iraq yɛ. Wammɔ ne kunu no amanneɛ. Ɔne no anna anwene ho. Deɛ ne kunu no bɛte ara ne sɛ, hwɛ akwadaa no ma me na metu kwan akɔ aba. Akwantu ababaawa no tu yɛ sɛ wɔrekɔ Nkran anaasɛ wɔfiri Boase ɛreba Kumase abɛtena ha. Wanka ankyerɛ ne kunu no. Ansa na ɔkɔduru Iraq, ɔfrɛɛ ne kunu ka kyerɛɛ no sɛ, Mewɔ Iraq. Na mpo ahokyerɛ bi baeɛ ansa na wɔrefrɛ ne kunu no abɔ no amanneɛ. Kɔda a wɔne no awo no mfeɛ mmienu, wagyaa no abɔ aberanteɛ soɔ. Yɛde too yɛn apono so no, ababaawa no akɔdi nsɛnsɛmmɛ wɔ Iraq ɛfiri sɛ adwumakuo bi na ɛbɛfaa no kɔeɛ, agent bi na ɛliidii no. Ababaawa no adwuma a ɔkɔyɛ yɛ ɛyɛ cleaning. Na according to ne kunu no ɔbaayɛ ne mfonini bi a ɔde kyerɛkyerɛ yɛn no, nyɛ nneɛma nyinaa na yɛbɛtumi de agu TV so ama mo ahwɛ. Na ababaawa no yɛayɛ no CS operation. Operation no mu abue, n'ani bi a abue no ehu. Ɛno te ɛnam so ma adwuma no ababaawa no kaa sɛ ɔntumi nyɛ adwuma no biem. Ɛkɔmpe no abɛbɔ ho ka. Ɛwɔ sɛ kaa te so mfasoɔ no, wokɔɔyɛ no bosome mmienu pɛpɛɛpɛ. Ɛka a wɔabɔ, wɔnnya nte nwiei. Ɛnam so ma ababaawa no firi baabi a wɔyɛ adwuma no, ɛno nti wɔwɔ ɔfeseɛ sɛ Kasompa ha no ne yɛde no ahyɛ dan baako mu. Ababaawa yi yɛ didi awerɛhosɛm nko ara. Ɛɛ, yɛnkɔ ne yɛnkɔtie nne no bi ne awerɛhoɔ a ababaawa no ɔredie wɔ Iraq hɔ. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛdeɛ bɛn na ɛfiri mu aba? Ɛyɛ asɛm foforɔ. Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Sompa FM. Sompa FM. Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Sompa FM. Sompa FM. Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Sompa FM. Sompa FM. Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Sompa FM. Sompa FM. Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Sompa FM. Sompa FM. Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Sompa FM. Sompa FM. Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Sompa FM. Sompa FM. Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Sompa FM. Sompa FM. Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Sompa FM. Clinic a ɛyɛ sciatica expert.